bema munyina ha sabre de ensema samufo pani wasona sokroaje na wiabre yesi nkonya yede basomo se Asem Beba Dabi kasebo awiabre ensempi na yede na de bedi makotene bi ni se obepem Yaw Asante mantema aye dwomtenani edema Ghana Medical Association opani de atodwa chese sia no baby a wote no ehu bua bone pa ne amane bone kwame agene mbuaten wadi nsen achi a wobeba ma bebo ye nchiremu ya beto so Asante mantam ya musuame mazi ya kwakonhunu se abrantie bi wato nanom na enkwanchan ana woda ya beko na ye ne odansini ya wohunu ne ekoso akobonkomo amafo beka ya ben na kakra ni ne beto odwa frin kramantamu bia wo friend say is the gon say eye osofo pani wo friend salifu amwako ne baba ma wanya finhia no edunsia wakotu ne san ba ko mekọ wiase wo de koya kwansia ama ema mienu famu free mu a chese na se na kwakwaya wo sempa na kopiem wo court de court na ka ene de eye akwala no mu ba ko na aka no emunsam ye de ba ye bekọ bunu ismantamu kentampo ene ne mpotamo abase ena no kwase de ne beto odwa se posi ni bi ono ankasa no yonko o wato ni tuo na ne nam so ema tuo yi eto eba mu no ye de besomo ena wie yi afufro pina ka we mu na wiabre yesi nkonya ye de besomo aboafa omo boa yi amansam na yede asom no enie perfect series books woman wo dwaso ye kanfo dem wa wia yi sebo modin aso pepe bi dem obafa no wakenkan babu ne pa wo ba bedi bronya pebi man wo so ankokọ no wakenkan ye ba bia school no na adwene guso ya fresh kama na ebo pa one more English language award our people history of Ghana RME computing creative arts science maths ni nyinada ebi wo ho wo kwa wo de boni bebia abofra ni gina no wo bodi pepe fefo be ma obi dodo afema photo to fi wade numeracy language and literacy our creative arts phonics computing kind writing ni nyina no abu so just as for tables bebebe na ewo ho eba mockers and terminals and metameters and exams bia pesa wo satema wono akonya ne wo hododo hwo ma che kwan ewo kumase putu oja obenses one cancel dan so my first stop ahumani ne frɛ so upon do ma na ne konkono perfect Facebook beje so aya 0243 299938 and 0540 755 465 na akwanya baba beto ho adiama cheche for one much faces ani commission yase de mo kwa America brotimem na makwa kobo adwuma ti ye kanfo de amawo so wani je won kwan de bo modern so baba won na ba oto no afrem panifo na wapemu nchiremu yie na timi aboa wo afa Romania akwanya no so baba beto ho mo amopesa mo hwe nkwada wo fie construction workers promise welders electricians mo nyina da ye bo mo de matubata akọ Romania enu nti wane je won manimu ya afre aya 0244 213 187 and 0276 221 939 the trato 0273 635 765 December bosome de toso aduonu nie bronya mframa no gusua ya ebo ekoba ni se ya eyanum twanko a na wahye ne nso se ebrebedi bronya bia wie no obekọ ayaresabia na enipa abo ape so ewo honomo ni nyina ya neoma hodo ya yedi akogu nipadua mu enye ne ya nomo vitamin kanu ne no wadwama so abusua enkonom kala bia ngu nipadua mu bronya brei vitamin kanu ne na we no enaninu ahodo Ashemuma, calcium, omega 3, 6 and 9. Ni nyina bi wom omo na so vitamin choco wo ho banana ni strawberry. Saa so na soya milk drink no e wadwaman so caffeine sem bia nimu enti bra ye kofi akwaje yani no vitamin kanone na pebi no nom na nipadua no mu no apomode ho nsem bibia enkoso yie emfama vitamin e na ye kanfo de ma pebi no na bibia enkoso yie e wo nipadua no mu. We mo ni aboafo awiabe wa mo boya ma nsam ne yatimi abedi ama mo samufo efa John ntwibo si akola bo awiabre papiro won na gina fide na cha wo bo chinchin bibia de ama yai enwam ne amienu na nsam ne yede beso midin enoba afia aboaje wa amene abrewa ba kofi chumasi afe ensam ne nie Asem Beba Dabi sam na nya ba di yesase Yaw Asante mantema hinkro kumase aba beto dwase domtene de Ghana Medical Association owura nasa Dr. Pakwasi Bedu wadi atudwa chemu se sisi a baby a wati wo kumase nyame nim nie ne bonto ne yemokura ayam chesia
ne sunu gujam na sembeto odwa no ya mane boni kwame agene mboate wona na adi akire me kasa de owo fiduam ha wo baba be ma ye nkiremu dientia papa no sisi ade ne yamhyese no ewo biaye a wotene kwame akwaba maji so nya do no ba bibia bakọ de onyankrompa dama asem ni nkyeremu ne sei yo eno ba se oba Asante mantem ha madokotafo nkabom ko Ghana Medical Association on titinani ena obo ni din no na Dr. Pakosi Bedu won mate region share so on say admefo no Bangalore sa hodo bi abandi amomo motim na nsen baby omotie no hobko ba se aban be yi o mafiri hodo makọ baby fofra ma aban kra se wo si Bangalore sa hodo no dia mo nto mo ye se o me hihye ni na wi a woni a o chedada no be yi wa mo akọ mo no ni mo to kire se nansen kra Konfanoche doctors somebody or free say na baby o mpeni 40 no omu nkofo bi tu omu abra no nyi baby 20 pen for ye hye ma omu a onye baby amu matena enti wona a2 free sa Bangalore dada na ewo rage hye so wo santase ho no papa e ka ho bi no kire say ebre ba pen for ye hye ma ndan fofora wa pakini ni o manyina yeah opese onye ntui afina ka oba betuo no so sai pen kese pa ko Konfanoche doctor for pen for no ka ho bi enti o kire ma bro obo abo no adwuma kese ba Konfanoche so mo hwe no mo ye nyina afiri ho no no say ebro no na dwena o ye adwuma Konfanoche no na uja ne yere ene ne ma ho fie efi no butumanwumra ba no nso o mo fie ma no mo hu se afidie si ho a enua kese wo fie ho no nyina o pie nua no gu fom wa bre ni pa wo fie ho no na videos ni bi ba Facebook live take 102.9 o mu kire se die hu kra ne se we nua kese ye bre afidie ni pie nua no ebi ko bo dan no a eye oba no ne man ewo mu no so ya se nyame amfa fie na edua no eko bu dan no na kese nka oba no ne man de asem ato mo enti o kirem se ebre ba sa no na za ko ye ni ade a o manfo bi won potem ho ne ba ya oba no ne man no on be hwe yi o mu free dan ni mu akire o mo eso mbetwitwa edua no a age kwan na boso na to dan so nyina ama o menya ba bia fa na eno na Ghana Medical Association penifo Asante mu akire se o mu dwi hu bi enye se no krose penifo nhihye mu matu every dan mu de na enso se oba ni akoda ketwa wo dem na obe ya adwuma na dwo nso na usanso bunia kese yi si kwan no ne ubugu dan so de o mu so mu enye ye o mu kire mu se besi na nya de o mu hu nipa kro so kra obe de obebu nia no because ba sa no pew wadwane o mu frɛ opposite for by na se nipa no a oyɛ sa no o tupia afagyan ti ama Ghana Medical Association pen for ba ma ne se de aye ya ma se oba no ne na busua ehu na abo o mu firi se o mu nim de betimi ato o mu biu enti o mu asresa opposite for nyenhwehwemu emfa sa asem ya ekoso no ho se pa se ho Ghana Medical Association regional chairman na ne fie na ye se di a oto ne be ma ne so ne ne dan de ha dwen wo a wo yesu kono ma eto ade ne besi enti aka bi mu de ato just penifo anhwe no mantu ho na monde a ene wonum so be fom hadwe ne ka ho bi e banan kofi ko hwe de ko so videos ni ade ene gu ho no e ma ye ne vice chairman e di ma Ghana Medical Association Asante mantem ha Dr. Bernard Hammond o chechirem no oba manye se penifo ntu ho na mo a de be sinye bre ni di nkomo no ensem bi odi tu dwane no kre asem na esi no efa Ghana Medical Association ipinipa wo Asante Beba Dabi mefa inaya Konfanoche de ama almost staff so no so staff on da Directorate of Trauma and Orthopedics or da no enti de amom ho na mechi ateka kra no munya nti ese asase ne yaton na ya mo be for so mon kotna nti I mean ya goboa ne omo tisi omo ni meyi no metu ono a wenya ne de wakusa akosho we CC ho nti wa parking ni oma etu na do the swim that was Wednesday na najono onene onokro ni fie ye program bi o Konfanoche nto no di enim ni ade ana ye friend no say ombra na yesu bi bu ade obi abu idua kakaka bi a esi ne kompa obi abu amana to fie no so ata na ire ne baketo odi be 2 years no mu fie ono di imrika ne staff ni na avofo bi omu koduru ho na idua kakaka ye obi a sede budua no amana to fie no so na okọ
Inti nkofo mo twim no mobo a ma ne yere no ne ba no mu pia otumi frɛ no ba I miss here no ko bo police woman ne no mo send patrol team mo be hwɛ inti asem we ya asem a yentas what catch will be say ontu the money baby o boaboa no ho fancy I say kan na nye dwuma kra ontu me nko to the extent say u budua ato ebia de ye budua ukona ubi wo ho ubu se kwaya kra na ubudua utuhu so obi amben because obi to me hu baby a etia na beto na we ye budua na to fio na ankasa mukode treatment made anka yenti asempa edua na to fio no so direct na bugu mu ne ebo ye ne eku nipa anka ye beka sebe say ye pe asase dia ya di enti ye ku nipa ena ma ye as a division ono da no bati ayade a enye we nya ade eti di ni pepia ye tro ho krata ya so ya ko ene empemfo ni bi ko regional police command ko onzi nso kwa make official complaint eno a ye ni kofanoti team pemfo sia CEO so we a staff member eno so ya ade ha no no so kwa make official complaint ye nso sem didi kan ye nso sem na yenhu nipa kra odano because we would isem yesterday ni yenhu nipa kro say private developer say nipa bonfo bi na wo no afa etire di eturo please one betumi ai omo hwehwem no ma yenhu na no ma tu si etumi hu nipa kra emrane ni ndi senate na ma penyi bia mbedi etinimu say ni nipa si o say there be sa the end ase mechini ya yeti yesi wo Ghana water tumi afasa akwan no so ba yesi ye betina se be ma mra yedwuma na police for enshena bibie entisi so tsesenese nanti ye bia se obi di no hu ginem ana obi try so be really the due process ni dia obeti enka the ma deadline say and as you say ba ne say ye ni kuwa any confounding painful share no it's say ba na say memma doctor bia na memma staff bia into until say benya alternate inti ano na nkofo didi ano mu enya alternative accommodation mana no akoshe ne nije ho a no start here arrangement akutu Dr. Pakusi be do no omenya alternate arrangement no akoshe wa ma obi kura kosiesie ho ukone feel say sisi a wa odi nyo me sisi boxes as a boxes and you are on the one say offer sikemu etu but this week no na program be so yenya international accreditation team be mobile department into for the past 2 years na and form and until this week they no di nim into on quite why ready so be movie and na we so be boom what the open so be to do you go to this extent say who budia mana na yedin who person kuna na yehuni una je hu pa ko be sadi je dia say please for sir Etienne Bawe vice chairman at the Ghana Medical Association of Asante Mantem Hanomo and say what didn't you about say or more deal more bunyo in penny function then many yomuntu but the HN the baby no ya my chief for Aswati you kwam ye beda sepa ninchi mo dia maye abusuafo a no no ya mane boni kwam ya gene buate ana wade mu nchemu aba abesom ye de enti anei domtena ni de ma Ghana Medical Association Dr. Pakwasi Bedu sabe nsunu gu jambia ya wote no wade mu amanebo abesom ye Otek 102.9 kasafidie no asugu so Asem Beba Dabi kase yebo ena ugusu a wuti na sebre ye de mo ekowam ewo suame mazi aba beto dwa aweho sem ena no payi a wakwakohunu se krachi bi wato na nanom ewo nse do ya woda kwan ho na we no obi nim ba bia ofire ena obi nim ba bia wokro na nkampo se ya behunu ni din na yensentwere ni ohene ba kwaku ata aposo wokopie mu ompata mo hono ene wodansini a wode nani kroto wisi ya na hwene tia santamo ehunu de akoso ejetawia ebonkomo eto yankrase yi so ame wo corporate officer first allied bank na eguno be na emeda eyume no ye hu papa panyimu bi
so no mo na ni na o ye no na ma fo fi se komo de no enu nti emrante wa no kopa aduane ma no ena o mo de aduane ma no mo di aduane no nti you men no ye de ye fi o ye pon ya ye de ko ye da na pe ba ye no na wa filimu wa wu eda kwa no ho na sanye foto ne si abono no wo hu abaka sebe o ye bodamni so entesa onye bodamni ebi opie fifie kwa na wo fo kwa ennim de bia wonam ana abusuafo nim de bia wonam nti wo fa kwenye so no masere obi tie nia na sani de so bi pie nomba ya swame aye wo post office nchen ho Satellite bank na egu no ne opposite but na min charge swame police unit no aba be fa body no e de ko nti se busini bi tia okoswame a omo de report nyina e de be ma no na de tie no no ni fie no hwe abaye eduosie num e de ko 65 going me pacho enno nkwa ne da ni twa no so wa hanom police wa be fa mu no a omo de ko we eye araho samo asi e wo swame ene over Facebook ni so I will take 102.9 video no eda so papa panyini oye nipa tenten na badwe se no ni nyina aye fita nti se ne opanyini no edi nkan de tu dwa no wo de hye bia pie na wo hwe nneema aye bobosu yi wo hwe na oma afia na watu anamo ese ne fata na mahunu kwan ya mode nneema befa so na nneema akọ asi afa we eye araho samo asi e wo swame macro ena yense ntwenu aposo ene ejata wi abonkoma wato yesa enkrei amafo beke ya ben na kakra nie udwani chem ewo enkran pumpuni mantam bia fo ne se islegona awosem bi beto odwa sa osofo pania wo fran se salifo amoako ne baba ma wanya finsia no edunsia watu ne papa san ba ko wiase wodi konya kwansia bo maya mienu gu fo me ko wiase maya ne mienu nyina frimu ya asem no emu be ya pa wo memu meka sai de didimu akwa mo court na eye senior correctional center ehwa anapenifotna so a akwada ya asem wo mu ediye na court ahye se won kwada fiase abosum ni nsia na won fa twena so se benyamra sam ana wadie no na atene ne beto odwa no abaya na se man na wo mu wi no mu baako ne nana afia bene wajebrani adaje ene eye ensantrafo bonko na mami de beto dwa se nyame anim nie se de asene ne koye de entwaye wotem se wo mu se emra no sase akoda wonya emfie edunwotwe na sabi wodi nyamna asem se ya ewo se emra ne twena so na niama na abosumi nsia nte se de bro so kra no eno otem se wo sempanifo yensa chaim na timi bua ema sabio so obi di sabi sa nyamna asem se kunipa mienu bom ese japade eti se na se okofma no bosumi nsia o sempanifo hwe eyensa chaim wo mientie eman mu ba ko ne nana afia bene nsama wodi tu dwa bie yes that's it so nya guilty na so we are this in so nya guilty just one kasa no unitema and now munipa life so nya guilty all the 8 charges so nya guilty including driving without license so nya guilty what be that you sure say na okodwin ho wasan yes so I say I mean sad prosecutor no was able to gather evidence. It's actually the depth of the evidence. They had no choice than to make a U-turn and to plead guilty. Since I look at my post, you can talk about lawyers being here. Lawyers being here. For this boy to plead not guilty. Na chelo who say evidence no nya dia te say umbetumi aye hu bia when he made a U-turn amo as family no kwan ya fa so di asem ni tentem no mo hu ni say oh yeah because the juvenile system no say ya nya ne say a children shop film 6 months and yes asem no asem na wu abusia for mama afia bene ane yete ne nka no oka
ɛyɛ Isragon accident no ɛyɛ wɔn a wɔwu yɛ no nkwadaa no mu baako ne nana ɛno no awie adesimai ma aha ne yɛgyina na awie yi Asem Beba Dabi kaseɛ no yɛde ne nyinaa esie de obo yɛ ba chinchin fumande ma yɛ ɛyɛ papilo ne yɛ mienu yɛde nsɛm no bɛsom yɛ midin ɛnoba afia aboagyewa mene abrewaba Kofi Chumasi ya so nakra atoaso apomodin mapade eno ne hepa plus mixture apomodin mapade eno ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa minim wife nyina ye tested positive. Ah ye num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Smoks no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Ate say etipaye, afiafie, wonu mu atoɔ, ahoɔmmerɛ no sa. Achakura 4 days na Pavi and the Plus Smoks mixer. One no to malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear drone di pa. Pavi Plus Smoks and Hepa Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacies and herbal shop. FDA aje edweden krato yatum. Hey, Opani, Mashusha watche. Sir, perfect series books here. Oma mi koto bi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo say what to make in kind kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GIJ perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifuo. Ene che wa nwuma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Nina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Owo ni bi. English nom ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. NB, na GS, ane naka, and so am approval into a batter bia unkoto be maneba. Hey, and na so we dear, so ko be kra betumi akotu akoton amani students o. Na eno kra de, what table no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine. First stop, any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 2999 38 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. apomodin mapade eno ne hepa plus mixture Pavi Plus Smoks Hepa Plus mixer etutu malaria na se kura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Smoks. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje edweden krato yatum. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na opa brese. Ukohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC. Sabre may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05.
Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nie. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Krobea nie. Krobea nie. Asante. Asem Beba Dabi o. Akakune bete. Onua. Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. O teka Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Adonu mo buhura. Aye ni na sienka. Ise nyuma obiara ni nyuma. Nyuma ne doso. Nanso the audio many panel, and no way, Professor Eddie OTEC, Yamima on Numano, and Kosu, Openia will be a man, and Kosu, Nintre, and Kosu, about war, and Kosu, and can come for a man here no more Mujuman. Woman not da papa, more more than and what in your media, and the same no Casanope, and one hour their man, what their family, also would be a Smaya meeting at Yato or brand new review, but I said, Nadia chain, Nadia Sobi. The being so almost. Na ni asemo edini omo kwani mukura na etuo ma asekan enwonu tutuo nso omo mpaaba omo da subusua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na asie nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehmo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo onye nkire ne duma ni ntumpon na omo tumfa abotire odo ensema ya na omo tika eye futu sema ne ya ne krese wo mu gu eni maso yes Asem Beba Dabi omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi eni maso ne mo 102.9 FM ya na omo papa nka wo mo e fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ na odi baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awade wa ho odi no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Eba ni papa pa ni o asem na ye ka ni say ya ye ka ni say no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa and dance for ho won kan ko mu nyina eja oboa ani igbe oboa meba obetu nsa oba ensa nyina ka ho oboa la kasagu ha ma me ne ba he no oni igbe 220 cities o ena ma me ne de ma me yire o ba 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko kunu eto ne say man to ko father me say dance for me kasagu ha one slow way ya one slow ni pedia una we papa ni tie Bachiru ya me pesa me kire one say bre wo ho ase me mpega me mu o na ade e wo me say free me nkola abram Bachiru yes sir bre wo ho ase me say me 43 years no busta papa ne say ne madie Bachiru manya sika Bachiru wa hiti dia na epi abonten na akọ na mfrem anwunwunu mfa ho odwo ano aba na ayi oma ya unya wo nom ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya ashawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say pese mi hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo mu jeja mo ana be flow o ja o bit me ka short won so be ka short enti wo kwa na wo de he na me ko de me ma won debate me price no met me enti wo price no na utimi ko say e bia 40 cities and say bia 50 cities be 40 cities na watua ana satan kra na satan kra 20 cities kra utimi tua Asem Beba Dabi sisi na ase ne bo soro e say di asha wo de bo kosoro omo nso atutum sisi o matutum first nda ye say first ukita 26 kra na
utimi bi na 30 cities ba 60 de nyina ne bo akosoro se kire wunya say 50 cities bi at least 50 cities bi a this bi a onya local one bi dia in local o say o ma bi wo like ono no men kan say ono ni levels ni shede ni suru bi a ana ono no hu se bi a ono bi a o shede o ye fan ge bi a the form ni gina so bi a o normal one slim girls ni bi no esi ya wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no jenye local ne hu oma hu ni form na wa tumi say we uni ska unti wa ka son timi nko unti take wa tumi say yes o kwanya de obama chance ko na o short dress mu kra na o timi ka say onya ni type yes omo nye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na me ko but omo hu omo timi say form we de car escafo la ni bi ni de me na wodi intimate ame nko na o kɔ hɔ a ɛyɛ a enka wunya ɔmo nye local ni bi anka opɛ o mi na me kɔ na ni de be bua mi ase me kɔ a sele mi hu be tɔ mi nko na me pɛ me no oba be da mi hu be tɔ mi enu kɔ ani ade na e mani je o ni oba da ade na wunya free me no oba da dia ase like mi hu se mi hu tɔ mi ase mi hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bi adwendwen dɔɔso enso ka ho nti so ni oba dade a na me ase mu atɔ me na sa da wie na me sa tra se jimsen na ma de makwa na nso ya china so me sa akɔ nti wo de da bia me say da e de bia de se miniska unim do ka men nya ne hwe hama na ofae no nipa na opata esi jaje ba kunya we nya ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na o sete ya de mi anso obeto de ne de damagimani ko minim do timi ye opeso same life o wi asikrampo chese be oba bia ampemi o same krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamagime obedi medam samum na opeso ye me opeso obomani baako minim do timi ye nti o yes anu a wanti manto na mhu se ko to abome be fo wasunte ma damagime ni sisi ye ana me ye na me so ne nsa na me gi hama nti ne wonpeso be gem nti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe enim on se me ye ni sei jem na fa ni kotodwe mu ya ne se opagya nei ni skirt sei na ne ha no awotre me kura me yam hye me se ama waya am wo plan waya ama me plow because me plan say da se iron se me de hye no on the ntronko a the sama o sika se 35 million don't go into my house to stay again, so take the 35 million to hire another. You chop that money, you going to still stay in my house. I don't care because of my babies. Stay. But you don't like me in the house. Me ba house or now the my terms over here they will fear if you are the upper be my happy you are hokrampo me time. They say I don't care. Talk to me. Oh, se me hweka na ma born ho na ono no timi gya me si wasana na me ya ba no na gi no me nya hofo ne mpanifo me no nam no tum so odo de sa na mo mo che me were ma sa no mo nyira de free mitrim ani wunya broken heart de bi nche me da na obi na chechere wo red ye say broken heart na oh me obi a me twa bet pa nti me broken heart kra de bi ntimi nche me ade u twa bet ya broken heart ntimi nche na broken heart be na chen bet twa ti u twa bet pa dia broken enti obi o twa bet dia broken heart ntimi nche no me nya sure ile
odumankuma nyame ayeyie enka wudin awia yi odumankuma nyame naase nkamfo ne ntontom ene ye de ma udin kronkron no arofo ne ade hye awia yi ye bema ye ho aha ye bema ye ho nso akwaba na yama ye ho ye hyiehia ene eye fiada ene ye bosumi dumienu ide toso aduonu emfimpinu ne aduonu nan mu ene ye wei awia ya sehia bio ebre na so ye de Asem Beba Dabi dwumadie no oba besom na dwumadie a ye die da biara da ye ka de kire yadofo atiefo ne ade hye se ye de suade ebre kro na amu ne ye de kire ye ho nso ade enti na awia yi a ye hye nokre moma yense ye ho se ye ba be suade na ya san a kire ye ho nso ade enti awia yi se what joining yen wo Otek 102.9 FM yiswa ye sign so ye live ewo yen social media handles ne so se wo joining yen ewo Facebook ana YouTube so eya ahwehwe yen wo Otek 102.9 FM se wo ba Facebook di so se wo ba YouTube di so hwehwe yen wo Otek 102.9 FM na wo hwehwe na so na wadama eya ahye ma wunuanom ma wadofo ma wadehye ene omanfo nyina nso nya bintie na onya binso enhwe ewo internet ne so say ye Facebook ana YouTube ena wiai dwumadie no edemu live awia kro ya no comment nso hunya enti ya fa comment no bra wo ye comment section ho se wo ba Facebook ne so a fa comment ni tum ba bia wo di free a wo de ba no faka ho bi se wo ba YouTube ne nso so a fa comment ni tum ba bia wo di free a wo de ba no nso faka ho bi ye beje ye be kan no kama wa afidikasie yi so ama obia nso ehunu bi saa bere kro na mu no na wasan hye ne nso se wo be hye ama obi biara nso nya bi etie na wanya bi nso ahwe awia yi ye wo Be Love Radio eno wo Spain abruchimani mu ena awia yi onomo abadem awia yi wa biebiem ye adwumadie no etwagu ewo ho ena ye wo GN Radio so oba United Kingdom manu mu a ye wo Patmark Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Brini Radio ene ye wo Sahara Radio ena wie wonu nyina nso wo UK manu mu ena UK fo a mo monitor ye show yi ewo ntentan ne so no awia ye chiachia mo ye bomo abaso da mo asenso se na awia mo monitor ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France abuchimani mu ye wo Dachi Hima Radio eno de wo Denmark ye wo Rakus FM enso wo Belgium ene ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena wie won nso abade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu ena se wutie me na wo hwe me ewa ha nso a eya ahye ma wunuanum nya bintie firi se ene ensemu a ye de nam no edoso ensemu awia yi ye de besom no eye ensemu a etufo ekyerade na ema ye nso esuade enti awia yi ye bema ye ho ye hyiehia na yama ye ho nso akwaba e de aba afidikasie so ene Uta Mohammed wabaso ene o se akra ya Krobea Asante ene wiei ma ye momo abaso madwuma pa ene madwuma den amoyo no Nyankopon tonko so anhyira mo onye mo kese na ontutu mu anamo nso emfansie kire se Asem Beba Dabi dwumadi amudie yi na ya Krobea Asante eboa ye pa ene Cashman mehu nso se akra good evening ene wiei mechiachia wo wadama yenso ya bebo awuramu ha ene Dubai Abu Dhabi ene yenso ye wa sabre ya ye kase ye monitor show no live kosoa na koso ni ewogidie wa aroshimu so obi anso hoden oh Cashman Nyankopon so adawroma obi anso hoden oba de acha me awia kwa ba ya ja akra umpom te say Nyankopon adome ho ye pa na nso so Nyankopon adawroma me nso me hoden ye de Nyankopon ase ena wiei ye hia se ye ba besom sa ene ye fiada sa pepepepe na eduru fiada se yi a
na adofo ne adehye nso wabode ya ye nyina ye tietie ye ho na ye hwe ye ho na ye nia ye nua mia meba ene made nyina okatachi afrifa ya wowo Ezra o se sabre ya ye kasai ono nso wo adum railways telebi nchen na sene ono mo abade mu na wonu mo monitor show no ono ena wie mu a mo monitor show no e wo railways a okatachi abepie mu akache no ye chiachi amoda mo ase Nyankopon so enhyira mo ena wie yobo ye hyiehia ya akra ye na Nyankopon ase na ye ma yetiefuo nyina finhyia po wo munni ho a nka ye nni ho akra ene ye ne yetiefuo echenie eye biribi abo kusie ena dane bomu na emoa bi wokusie ho ye frɛ wo mo kusie akoa omo kitenkete te se nkokodwie no na one wo mo eti ho a de oka eya kesesem ene anumdwa me ye wo henkese se misi asase su a ye boje me so ye hoahoa me ye mi sei akesesem misi se ya wanta dakubi na ene amanfo koye omo ye ya omo di jagum omo ye ya na kusie huriye fem no ana de woto no to fom ye na otwa ne padua ten na kusie huri na wobochi wona kro no ye be ma hwe ne kakraka yi kusie nya kwan adwane okodru baabi no ka kire ne mo ana wo mo ho no se mo hunu se me ka kire m se mesi asase so a me ye wo henkese wo hu osebo ana amanfo obo me wo henkese wo so wo yesei so hu na kesesem a ye ka me ka na munyimi ni we na dakuru bi de esan to bi o enti we de opie ye no ye ntwa ni dua ene wono amu etein wona da hoyi ye kuno afei enkwai ni nam no ho na o mo nam no se nkukodwie na sori mi enkwai na sori mi enkwai no da ho na sori mi enkwai na sori mi enkwai no da ho na sori mi enkwai na ntimi sori wo be da sori afei die na wie ye aba akra me ka wei na me dia ka asem a kire ye tiefo ne wona wo hwe ye nyina se ye be kwa bro ye wura bro nyamu o ye nsusu enya kesesem ene me masem bebre bia afi bedrei akra obi be ka se metimi anom first ne de na ya patasi obi se metimi anom apatasi gallon ba ko wose wontimi nom wose metimi obohunu ane se wa yire ne ho akinye nti o no one na twa na wi ase ne wawu on na da hoi obi se bro nyan anigye nti wode ka be 2 mirika de be se 5 minutes 20 minutes aduru ni kuro mu a wonko bia bire bia atwamu no wotu mirika ni bi na ukotwi ukoto amrem ankun kusie de edi nkan ye twa ni dua de toso mi enu no ye kun no bia de edi nkan ne tofomo enti ya wo se saa na wezo besen ya ahwenie na bia na anya saa afra se wodi anigye ekononom biribia ekakakra bi enka wo wuye na so wo tɔw emane nya wo desa afra se no wo ye wangu enti afinzu saa na abeye obi kwa kodware nsuom ai me de minimo suo dware metimi akwase ye metimi akoba bia hodo wode akejesemsa obewuram obeduru ho no o ma bieu enti afi bronya ya ye die hwe yie ena wa ma wanigye no amoroso ankwa ya kesesem anvo ankwa wie prison ana se anvo ankwa wie owuo ana ye se empo ayaresabia akwa yetiefo de omunim de yahwefo onim de bebre wo mu a omo de betoto wo mo ho na ye nyina ye de asuade misi ya ma wo bibia afinsi apa good ana wiai babia odofo ana odihye bia etie ye no yamana ha yachia no na yamano afisi apa nso ana wiai ye wo somsom na somo a ye ba besumu yi de sefata se wo kai na wo hye ne nso ene se sebe na wie ye no ede emfaso na wo unya afrim ye kwa ye bai enipa kasa ye ho
nipa kasa wo ho a ɛyɛ atie de ye kasa ne ho a wonte ene de wawuo wo saa ni no wafrim ye ohwie nya yie kyerɛ sɛ wawu de wawuo nso ni mu kataato ana kataa baabi sɛne ye bɛyɛ no ye biem ye tamo ato ha ye podwo na to ha ye werɛ so ye tie animu akyire ene de keke ka ho wawu nti onim kataato hwini ho asa wadane fish nyunu ye de wakohyemu aba ensuo tene fa ho enti se wunwui na wote ase ne ye ka asemo a eye atie o kyerɛ sɛ ye kan se woye kokokokoko nsam woye mama me metri so me de mia me ne mia de me pɛ na me hwo de wo pɛ ne de wo bɛhwo na kyirasɛm yes wo de ho de wo pɛ na abɛyɛ wo betumi anom nsa no gallon ma grawa obi amfa ho ɛno yɛ de wo pɛ me de botru mu de yi metumi atwa ebia crate baako crate bienu ɛno yɛ de wo pɛ obi mfa ho amanfo di wachi ye yo me na me fira burukyira ba me na makobre na manya me sika na me de aba ye bobo wa beti saa ne ye bobo no enye wo nkwa ne ye pe wuo hweye oh maba una awa Ghana ha manya kase metimi tekitika ne de mete mumpe bi mame ni akofa adwo aba pan wawe akui aba pan wawe abena ba pan wawe afia ba pan wawe awia na wure fi se woni a pesa awefo no ba mawe no obi betumi de bia ba be ploto ene wona ho akire wuyi a sesei ye gisika ransom e de afiri ho kire se wadeja wawe ya ye de koto abontin onua wo de wo de wo pe na wo ye de nanso de wo kwa akoye no ya hwe ni ye aboa kusie se menamo a enipa kru krabe hweme se menamo a ye hoahoa me kire se me ya asase so de hye prekope okoi ye twa de dua okọ biemu no ye tinimu ye ne kobo makonkwan ye musa wo nkoa na eye kusie mwa na e wode ho no enu bre se ye de wonom kotu gya so se ye hu kusie no sa nkoa no wonom wei ha uye no mo ye nana sore o nana mienko o joso mie ho joso sore mienko anyanyambia no obusa wo ho sa bre ye odanfo wona adafo no ye ohieje yie no it is your end watemu da no ena aba da wo bewuo ye kasa wonte wontumi nkasa nipa a wonkwa ho ema nipa nte no saada no wawu wawie ye ene saada no enti na awie yi me kana me de akere wo a wutie me akonkosam kotikoti ye kusie ye no odi kohia ni ntwamu no onua sa wo ye bia eya ahweye me na me wo mi sika nde yampa wo wo bi de me pe na me ye utumi ye nanso hweye me na me wo ma ho ofe obayi ho ofe nufuo eto hwe ne tofe abobo te se techima nkofie ye ho ofe ohune de efe o nanso hweye kai se be manu a wo ya wo ho ofe na utria da ye me na me wonufuo metu na tumi sheki eno na woso me wosisi fia ni bi yeah ngofi nwumi wo mo di sisi fia de na ato wo mo tito de bi a mo ani nko sisi fia nso na hwe sisi fia nso yie wo enei sisi fia wakote yade wo ko yade no a enko wo natural flora yesi ni nyina sa sese ye de hwie nye yie sebe edenka bone kura na aba beja wo
so what ase wodi sisifia hwede akwa akowio eto de bia momma yenwene ye ne ankasa nso ye ho adofo awiei yehia ye ba besom ba bi a wo hwe mfiri bia no Nyankopɔn hyira wo na mmom omfom so a wo ye ma ohaw bi ba wo so no eye asuamu ade da bia meka sa asem wei emfom so anipa wo ye se de wo to fom na wansuamu ade ansa amfa ansore a obebre ebi na to MPP fo ewa abatu emu omo ye mfom so mudi sisifia na regional chairman mu a asori ibu ni mu sei sisifia ne bi fa suade chairman suade ate suade so obekọ biem dia suade wan sua be hawo adofo enawie yehia ye ba besom som na ye besom no eya Asem Beba Dabi dwumadie ene ye de ba besom enawie ababa wa bi wo manim na bibi nti emane hause unhunu nanim momo amonte na monya ne saa ewo saa kwan ne so emfama me awura akwaba unim se ni obeje so ka se ye eja gonja antre akwaba ye kan say akwaba welcome ye kan gonja msay gonja nimeshada na wote kasa be hausa na akwaba ye kan say sandazua zende saduka de na abeka sandazua de mbetna zongo mate obekan say sandazua obekan say sandazua obeje so say akwaba and now I just say sanuka de na mekai adofo na mabetna zongo sesei me ko mfie nwotwe me ko mfie nkunu na 70 hausa kakra de asekama habe ho na golden so kire say das si obo na what de hausa no what de we mi tibebre okay can the out na kajia enimbi ewom bisa no hwe na kajia wom na kajia nim misi enim anya wonte hausa onte misi na kajia nim anya wonte hausa okay na kajia no wo kire say what say ohon te say mo kan say ya jiki e kire say ohon ye na kajia nim di anya na kajia nim di ebiem na ate ya gajia ye de ya gajia ye ohon ye na onte na kajia onte jai ogo go nda no afia bife aprejai so si enim MCR no hwe hoye ye we ni ye ni ye mano ade amamjia na ba mosisi wa unte na jia nko ade ye kasa jia so won ente de ebiem na asate kabiem aka junior echi aka junior echi aka de junior echi na aka menti ana dabi kai o kan na eslemuni ka hwe a obeka de say hwe eslemuni ka hwe a obeka say afefe na me so nya sa obi ka samuwa gai o nka na samuwa gai obi ka na tufu o kan say nya na 244 hey obo o kan say mo na mo ma yentimi nte kasa no kasa de o kan say aya kakra no wa na oteba oyo ka ho oyo de say ya simple na o pe de here o pe de here oyo de say ya simple o pe de here pe de mu odin kakra bibiri ba maka nyina as oyo kra de set say waye bibi na ye ehuna no ase aye ne hunu aka oyo nyesa say wayo sure metic therefore oba otake ye jabi o na me nya say therefore don be jeje ama me because say bisrem ni kan hwehwe na o kana fefa uhunu ne o pa kire dizame so me ka
na se honte na ono so wahu dia me pa ga kira se no ano no betwa ma me boa aya de mo ba asante a mu fitin ya na mo ka ni straight this mate ene Yusuf Islam achibunka osena na ya Krobea Asante ne yefiada asedan kerade nyankopon na ansa ne yebekọ sa asem we so no na no awuraba bi free Kumasi Kenya ase eba ye nim ha one ne maame ne bae de ntokwa besoa ye no na bema one na womamu miensa ba ko ye sebe yaafo bema no kire se yaafo no ne de otwato no enye ne ma kire se ekwan of ba ne fa so nyemo ye no wanti ase enti nkwada ne hwemu no na dane asem no ba afidie yi so no na nya asem ketwa kire se akire hokura no asumhwie ne asumbo entokwa gidigidi nom ne ade ebem very good enti mokasi say oba ade achiame akra bra ye koye na ye kotena ase no ye hu ni se ne tie bia wo se enkwada no ho ehia ye pa enti ye hwe na akwada ndi otoso mienu na sebe wo yare mfie nan na pani no na ekọ mfie du enti de na manso aba no ho no ye pani no efri se na owura no kire se wo de pani na koma ne maame ama ne maame de akwada no pani na kotu school na oba no afa kwan bi so akofa no sebe ye oba behwe onua no enti na wakọ akofa no enti na be ma ne enti ase se o ma ukọ ba bi na ade ni beja ne dia na se me de na kotu school na wayi ne ho dia eni school no eni ameso me na mfa ne nkọ enti na afinie akwala no da so tifi a ofiri wona na ho no na onko school enti ye hwe no ye ma be ma ne ti ase se enya mfom so se akwada ne betena o ma me nchen na mpo se bi a wapon school anase memene da na akwasi ada wonko ba bi ni se ma me ni pie na wone obi nu odun abetena efi a enye ade bia nwanwa anase echia because se ma me pie na se obi ani wona akwada yi da ho a hwan na behwe no na ma me nsu ntimi nka se wotena ne ho akopem ne nkwa na nyina na akwada wa nya mfie nan no wo tam na hye wachi na wo de na akoba bi a enye mere endi se wonua nimpon ho ne nani afi na so ba betena ne ho ahwe na ense hwe ne saa ni ntino ne wo kan ne de yagetu mu enye yi enti ba bi wa betena no mfa akola ne nko school na won tena maame ne nchen na nke se so pon school ba na se maame ne beja ne ho ama no ana obehwe no a ense hwe maame ko papa ko enti wowura no ete ase se si yi de ya makwan enti ye bie school a bronya na chi no ode akola ne kwa to school mu ama no akọ okay afei na awura ne kire se da otwi bia no be ma ne 50 cedis enka ne de no 500 enti no ose ya no so de enso ba bia se wa wo hwe se enkwada me ensa na 50 cedis a day ye born akura no a week ye boy no kura na che se eyam se 2 cedis a day kura no na enuru enti ye hwe se eno so ompejam eno ana na wo no kire se wo hwe na adwuma a woye no a ofa ka me ensa ne ade nti no oka se bebro so saa ontumi ene yesi da bi amane ma hunu hwe yemfa ntutuka we ema maame no ede ntomasi ne bo se ene yesa ne etie bia no wono so de 50 be ka ho na je se akoye 100 cedis a week awura ne se da bi enso nti na akoye twema mentwe a ena krache ne se ayese roman fo afọ de bon kane de ne ma ton no ena krache ne se wono so ede 30 cedis ebe ka ho na ye 130 enti ya wuro no na wase enye kura endize pede enti awura ne ye se da bi obeji atumu saa ma waji tumu se obeji na wode bi asoso dezi ya ne se ode akwala an koto adwuma mu wi afei na akwada na sebe wo hawo no ye behwe na yehunu kwan a ye befa so sa yaresafo bam na sebe ye yie na obetimi asori se wontimi nso nsori a de ye betumi aya akwada no so eda achi no ebeye ne yie ana se enkofa wo hawo emfa mre abusua no so ye beye enti akra ode nsem yensa ene baaye emu mienu de yesi so pumasibre amane de atodin sesi aka akwada na oyade no a eno de enye se ene asam ebetima take ho decision no nti no ende ye de akonkon ho se we na chi no ye behwe kwan pa bi a ye betimi afaso a sa akwala ne nante ne beye yi ana osori ne beye yi a ana school bi a obekọ ne beye yi a eno so ye behwe nti akra obi sa ya sei na ekusi ye okay mo ene kasa ena wiai Matilda Owusu Ansa Matilda ena wiai
a very good afternoon to you. Osana na ya Krobea Asante, I'm watching you live. Ewo Italy. Obamat ya frame kakra ate. Ya frame kakra. Na onya ade kra. Very good. Ene Italy fo a mo monitor show ni nyina no. Mo ma ye nchia mo. Na ye nchia na na kwesi e champon. Samia kru from be mo hene. Catcher and says say afia no ahia. And this wakwa boga for no ya. Is it look at you? Ya ntwema. Aha, we look at prayer. Ya ntwema. It is said ya so ho for ba wo mo de yi ba yesesa bebre no. Ya ntwema. Won so ya ni say this first no na Italy kura wo disca be euro. Say first no na 50 500 a. Say wa foro soro ho. Ntinye 500 biu. Say there ai ya twen no den dinana kwesi champon minim se sabre wote ho a wo hwe ai won kra to ni emfa nkoma wo faase fo no afi so abofo e ma ne fa nkoma hwan mo ne wo faase fo no jai sasam ne ka menka bio akra menka bio menka bio ne se ne wo faase fo no be de menka bio hwe o faase fo de o mo hia de se kra onya wo fafie na ate de se wo so ni wo faase bia bio nya wo fafie na ate mi timi wo fafie eye enti wo fa ho hia ma you afrim asamu etosu mienu esese tiefuo hunu abrantie bi ba yanim ha ya wo free aputuo jampotamo abontem ene bai na sam nyina ne se woni ne yere ne tie ye frɛ nata 80 dodo na anim se ye frɛ 80 na one ne yere asetremu no oye drobani bibia koso afedie all of a sudden brush ne kaya wotria ne ka wuru aba wabeje wakoton ka no die na ekoso no oba na yere hono so oba meme ya tawo die ekoso wo mabra bonimu pa no die me kasa meti ase anamboa wadama wafa machi oba ne se me kai miura menya sa die no bi emabi ana boy ne tiwa no was okay se wafa machi ena aso wonfa machi a pan ena ode jige no no se se menso midemia metrim ena me body ato so se wafa machi a ono nso ne ho pan wode ono nso age ne ho kai asem wasi afege ni hu se duabo abamu no enu opini nachi no wasa kwa baba beka cheni kunu ne samira mafa wachi o adai o say papa bi promise me so de mbekwa aburuchire enti me ko sofo asomasi mpacha oko sofo bi ho oko sofo asomasi ho se obi de bekwa aburuchire ye ka kire me nko asofo ne friends o de me mo ansa me nko a obi ante ezi e wo hima fie enti sofo ene so o mame akwankyere se be ya metumi akuduru aburukyire asomdwem nya sofo na de ne ko obi mom na aba be hye ne bo sofo se kwatwa mi wo sa na we mu mattress dam okoi no okotena aso obo afedie sofo ba ya abaye se wakana to ho kechika waro ne ho suhuzawam kakran kechika pau obo ware no ware sofo ari obi ni kunu board ya wie ya no eni pe nam ne so ma ni hu sofo no okobo na mane o se mienko na sofo nkotwitwam na sofo asan akogi ni kunu no 50 cedis ware ne ira sa agi ni 50 o de ko ta no ntin wo yire so dia dani dua no o monko echirei na kwani hu se dabi sa dia no we na wo ya na wo mi bodua no hye da ye se wo kwa akotwitwam no sofo menti ase adofo o de konem tenante miaye bi ema ankwa ankusi aga o kire se o ka asem no nenso baabi a no opese ese so odi animu kɔ no amane sa asem ni bepie ye nim ya kodani dua no na ebom se yawe ne yere ne anu de amem anu de ho ahia wo mo e de na asie jataba sesei yona ema etiefu official panso de abaso nyina ne se sesei no ya twesofo no de na kogina hemfie na na hema anim e kokko sama asem ne wo ho
ɛkɔɔ yɛ no nso so sɔfo no nso abɛpii so ama ɔmo de ahyɛ next year 14th ɔmo bɛtena ase na bosomi edi kan ne dɛ ɛtɔ so dunan ɔmo bakɔhyia asɛm no so na sɔfo nkyerɛ mu ɛne abaayaa ne ne kunu no nkyerɛ mu no ɔmo de atoto nsɛnniɛ ne ne ɛho deɛ obɛdi bi ma na obɛdi fo titi sɛ ade sɔfo nso akɔpie so okay yɛnyɛ frɛ no wama sɛ ɛkɔ baabi ɔmo frɛ no wama ɛkɔ baabi no yɛn ayɛ nua radio fo no bi ɛkɔ baabi no ɔmo frɛ no wama ɛna wɔn no di animu kɔdane dua no ɛhɔ no so ɔmo frɛ no wama ɛna ɔbaa ha ɛna yɛfrɛ no wama nti no nim sɛ sɛnea baabi yɛfrɛ no wakɔ ɔfa ne mu di yɛ no ɛbɛwie sɛ na wɔnim sɛ yɛyɛ ha deɛ sɛ yɛfrɛ no wama yɛwɔ tuo bi a yɛto a ɛtuo no a ɛde wo bɛba sɛ ɛtuo no tena ba sante hema afie ɔmmra no ɔmɛka sante hema agyaa no a kɔɔto gyaa no a ɔnkɔ na deɛ ɛfɛ wɔ mu koraa ne sɛ time no a ɔmɔkɔ 7 no nnipa ne kɔdii life sɛ wɔkɔ cancer very good ɔkɔtena so ɛduru no so next abɔ abɛn no wawura mu ɔkɔɛ asɔfo ahyɛ aseɛ ɛhyɛ nkɔm ne ada ne ɔsɛ sɔfo hold on ɛnyɛ no tina mbaɛ ma mɛhwɛ mi sɛ bire baayɛ ɛne sɛ ɛhia wo wa fɛ sɛ sɔfo ho ɔbɛbɔ tɔns si a robert akataba ɛnyɛ tɔns ɛne tɔns yɛ honhom kronkron na ɛde ba na robert apata na ɛnɛ friday deɛ woyɛ no ɔba adeɛ mani nyɛ o wakora adeɛ a woyɛ ne nɛ mani nyɛ o kaba ɛne okay ɛne yɛ deɛ ya honhom kronkron na ɛde tɔns ba wo honhom kronkron bɛ na asiw so robert apata sa tapa ɛnka ho ɛnyɛ honhom kaba wa hwɛ yɛ amene wobɛnya asɛm na ne ma ba ɔda yɛ sum wa dabi deɛ woyɛ ne nɛ ne fie deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ me no mempɛ na se ma ba da yesu mo no da yesu mu ana dabi me hu ebi ene so asema me ka ezuka enye yi bia o enye sa na obi aka ne sa so football tons na ene dia me nko am ko ka bia na oni me bi nyen honhom konkuru mesi wo so enti me mobi kasa no wonte ase ade na ye honhom konkuru eba besi wo so a ebra asuafo ni kotwahia a wo dan ni mu no o se honhom konkuru besisi won so se ja enti ja no ene ma wo no sofo fa asem bo a eja no ne ma wo no ka kasafo ti se tekrema ene besisi won so ne se won konkon ne besi asofo no so a wu hu ni se abesi wo mo so ene e besi so a besi so dada ti besi wo mo so ana ma ha ase no batakata kutu patata kata kaba me you afrim data ba me da se o ye kura me ma onka sa bie mu o radio okay awiai ababa wa na me ma na kwa ba no owo manim ha awura enawiai waba ye nimu ano me afidie mu pagya nkosoro kakrama no na watumi akasaye na yehu asemo enawiai odi aba ye nimu no mentu nsi mfimfini sha asem na se na yentio kasegu ha de ne do aba sha asem na se na bie wa no ewie de boko na mite STP nti me ma me free mu ama me ko stream nti me ma me side sorry me papa side no me nko na ewo me wo nti na yie ne bibia na ka no na ye me na me fa asa aka ne nyina nti ye bibia ye na me ba back nti na fridge na me de to ade no na ha me na me mia mani na mto foforo na me de kan we no na me ye adwuma krakra nti me to fridge ne 7 days pepepe na mo buy na mo so mu tue wo baby me ha dan no mu dwi ho nyina nti na sika bia ni mo sika ka me ho nyina ka 15 million pe na wo me ho nti na me ho de menye because sa 15 million ti me ha dan nti me se sa me niam ne bi e koma madanfo na me di 15 million na me ko penta abodan na me ti o ko han ta abodan me ko han ta abodan awo boost okay ti bia me ton ade no eni nta abodan ho kwanwa nti me ko tena obe 2 months to 3 months ana me share abrenti be friend Sule die o papa dini na minim your friend Sule to aso nti enam obi nso nti na
me hu no sesei obi so sesei ka nti sule bae no nti obae no obo aben pempen na mse mpacho uto ade na ose dabi me ho no obae na me koe nti me koe na me ni didi nkomo na echeche na ose frem se na mse Mariam ana ose nani gye me ho na mbisa se no oni yere na okacha me se dabi na oni oba baako abemo 11 years na ona oba ne nate na kasa ba na oba no koe nti obisa me se mete na me se meti boost na o se aya o hu me wo na me so na mete SCP ba omutu ye na mkota na ho no nti okacha me se papa bi so na kire no ba bia me wo no oba ye nti me ka chense me obo papa ndi na me se minim papa ni di minim no sorry na okofa papa na ba ye na ombetan nyina betana ase na na ye papa a wonim no na wonim papa no papa no na aka ho asem e de akire suli kro no to aso enti papa ne ka hwe me so wonim pa me na minim obi sa se minim na me se dabi ana so wonim pa me na minim no me ye good pa menya basa ba akoma no kasa metio wakoma nye wo wakoma nye me din but wakoma nye okay me nya madwie na me sule na ntana na msi wu mate nti afedi nkomo no kokoko so ana eya na sule ba me ho boost ho nti oka hwere me se baby amete no na eni nje ho na me ka hwere so na sinya na mdi sky wam ho na mdi to fridge ana na me san koye ma me yi nti na ska bia ni mo na ma me ye de me baje ntaboda na me manage kakra madam na me sa me nema no koma no ka hwere me se membra na me ne nantana na me ka hwere se dabi o ma me nema no wo ho na me ko pentaboda ni bi ntana because enipa ho fu no eche na nko ana o se ndi membra na me ne nantana na me se dabi ndi o mmoa me na me ha dan na o se baby a wona ne ba ne tene ho ye boga bi fie na ona ne ba ne kwa na te nti ontimi san tiska nye den mame enkwa ha dan mame nti membra na nyina ntana na chese tufri won tabo dan ni mu nti metie no na metuye ono ana de ne ka ba sesa me nema no na odo koye nti 3 days ta na me so me kope kia ana metwe di aka no ana me koye na ye nyina wo kama nti sikasemu asem bi na ekobae mene no wo no no eduru ba bia wo se miniska ebia ye duane ye sei ana me kwotena wo foforo no nso no ebia sometimes me kɔ adwuma me faka 3 asana maduru ba bia me o de wo kwotena hen apaso happy home happy home soko ba chi ho etoda be 2 months ye no ma miska de etoda 50 cedi 30 cedi je nam dia kwa ejuma te dru baby no okacha me so niska week so a me anam di misika nam dia no duane na yadi sesa me na se bibia abeda me so nti edru baby no na me kacha nse mintime nya sa adi ni biu sa won yiska me so me nya biu me bet me ba ho nom no wo ba abemu ho akola ne pema asem me so me pana asem bibia me hu bia me toma akola no se ye ne manta de mpaboa uye obi die na odi yi me wo de enti edru baby no na me amehwe a ahon omwa me no enti me jai ni nyina enti last time bia me kɔ adwuma ana me hia brabi na o se te se na me se ye ana o se na me te hemfa na me se me te happy home down ho no ana okacha me se na ne gem ho na me so me ne be ma na tie nti brand na eka saa sule ni history kire me no se de ono ba be se o pe a wo ka kire ne sa wo ne be ma na tie na wo bo be ma ni din kire no afei de ono na e ba be ka de ono ne tie ni history di a kire o nti obisa me se sule be ana ampa yo honom no so no red na
dodo na enim no enti na me say me ne red na te ana o say ne ba abemu okoko bi na me say an ana o say na we ukohia no wahin na me so o hia mo me de me ka chance mo hia mo ka ase ana o say ma be ma bia mo befa we awawale be 2 times man nyina akọ 1.5 year nche bia na oba no kọ nti afa de na maye basa na mse wa ware na mse o me ohum na okacha mse na ba no nko a maame e na ona ne tena he ba wanka nche mse wa ware be 2 times mama no koi ana o se no kure wa ware 2 times pa membisa ba membisa obi ada na me ba afie no so membisa no beto da na maye di na me hwe na sa ono kwa tembisa mse ofre me Mary adan na mse nye bibia enti last time bi sister bi tonton provisions so village ho se me fa ho koto niema na me so ya me di ko baby a me ton ade no enti papa bi na ofre me na maame Mariam na papa no eden ohum no se me maame mfa me maame na ofa me no odi mi kosi baby a me ye adwuma no ana o se na sisi a woni sula asetena mu no ede na ekọ na me so bibia nkoso ana o se na ugidi sa sule no woni ne betimi atena de me da misre wo me nka aso me ka kobo na amane ko maade na me so da bi ana o se ono omo na omo ko chichire sula from ano 1.5 year oyo obi a se ohun se uye adwuma na sika kakra wo ho a na ode no ho ababe hihyew nti ohun sa wo ba forma na ode wa creating takobi na kasakasa na wokọ nti sa na otie nti mi hwe me ho yie ndi papa na ka sa na mame ye basa na msiyo mate te free honom no say week me yi mi sika adidwa ababe ye duane ye be di Saturday Sunday no Ujai ye samina me yimba bi Ujai because ohun me no aw ska ode ma me 8 million se me mfa nka me djuma ho na 8 million ode ma me etoda sambo mbusen 50 cedi wambusen 100 cedi week no so a no aduane gas sa kofele na se enye me ne be ma na te enkyere se me ne be ma na te bane de akola de onye mehwe onyemhwe ba me hu bibia akola ne de sana akola do me no me to bibi bre no ebia me ba kalipo biscuit me bre no na ode akosku ba papa ne de aduane ye no me jai ebia Sunday a wa pie no me na akola no ofie no na mai be 50 cedi se eyi bia na makoto na ma no na me na akola no nko adi nti ewom na madamfo bi e ka hwere me se adan na minji loan bi enye adwuma na me se loan die kakra ewo me sika kakra ewo me ho no eno na me die loan de minji bi da menim se na omoye no no o kyerɛkyerɛ me ento o kyerɛ me na o se me fa 5 million bra ene me Ghana card ene passport picture na me se yo mate nti me ko fie na me ko bo na amane na o ka kyem so ndo niska nti me pay 5 million no na me de koye na mo se me ko pay do be guarantee ama me ana me ka kyerɛ no ende mirika na o bae obe guarantee ama obe guarantee mama okay nti me ka kyerɛ san kam de fane ama na aye mo na me ton week no so a every Friday be na makotua na o ka kyerɛ me se da bi me ne nche pepepe ene ne nche de 30 million na o me kwagie no asha loan no me ne nche no pepepe week no so a na ya cha atua na msi yo mate nti me kwagie iska me de kama 10 million na me se 5 million me fa me mefa 20 no fa 10 nti me odwuma na otu ka ba na so osere odo obi ka na me fa 5 million nka no no nkotua week no so de obema me na msi yo mate na me de 5 million na ma no week so a otua ba 2 months de to so 3 weeks 3 months no week o se miniska atoda no wa muna wonya ne hwe kura e bia wa da sori na we good morning kwa wanje so me nka hwe sasalla na maya na makoye misalla dware a na makome dwuma nti mitria ya nti eya du be 1 month aka be 1 month na metria wie no na wasan utia one ne de ni na wow mitria
because me turn e ma no enwumre me sai esesa bottle no ti me bobo ano no ma ba sesa na me dey scan nyina me dey fa ne na me ton na me twia wow nti me twia ya eka be 1 month ana sa na wo check pa no nti me bedru fie na wo se Mary say ye loan ye wie na me se aka boso me baako nti me ka chense me kakra wo mo me kwa kwaje mintu loan mi sanji bi na wankasa nti me ko bia 70 60 na ode amame nti ewo mo na me ko adwuma na matwe wie ba na me nka nkyere no se matwe wie nti mo wan of frame me ka cham so wasre me wo cheki ye no me matwe loan na wie to de nyame din sre me ba bia yete no papa no afra buruchira aba ba papa no wakra nti wasre se nka obe sa guarantee ama mama ji loan no mama nji 50 million wa fa udin kwaje na that okay fa udin kwaje to aso minji 50 million nanka me fa ma non comfort na on fa to na council nanka wonji 150 million nanka on timisika no yi bi mfa ntria dan na papa no se obeji 120 million anam si 2 years ye we de bi enye dan boarding ade na mpe baby foforo yentum firi fie wem na pebe ebia benye de no bo no wo form kakra ana o se ahada ku nte ha na ope efia ahadwo anama ahadwo nti onti menye de entum firi fie ha nti me ko dwumam na mtana na mdwe nam se abrantie yi edika kwaji 30 million me na matria kopim se sika na me wieye na ade na me san kwaji 50 million biom esan de ama no nti me ka chen se sika na me nji biom afi de brai wanda wase fie wura no efrefre no ha no se wantria yentu ana obi san ai ana me wo baabi ko nti na me mpesa me yede me kwa goji sika na aba brai bu nkotodwe so odi nyame di sire ho baabi obefa na msi yo mate ba me ka sure ni so okay sika na me kwa kwaje but si say week menu betria no me nyen se bi ba sika na me nji 50 million meji 40 million na me de amount nti me de mawa na wo de koto account no ma ukoji 150 million na wate me 40 million na mame na sisi abese me nko na metwe loan no na ma hu say because ebia me no wo cha week ne be so no untria ebeduru ba be ka cha me say uniska to dan so na wamuna se na be ya me mbisa wo hwe bi no si yo wate nti ekoye bibia masika ne bai ana me ma no 30 million na me 10 million e ka me miska say na bai me kwaji 40 million e na ma ni 30 ma ni 30 million okay bana me ankasa na me 30 me 10 million won hodada okay aha nti afa de ewo mu ana ekobeye 2 months sika no mba na me se abra sule na sika waje dadaada sika ima wasa aden mi dwane ana me du sika be mam we na sika be na na ema ayi wodu ko na accounts num so oji loan no so omonya mfa ma no okay omonya mfa ma na ekobe 2 months nam se loan be nko a ekobe 2 months a omonya mfa ma ho ana wasa aden mi dwane ana me du aden me du sika be mam nti me da mankasa nti me kwa adwuma na me baaye na me nyaka me gina atingo hasa atinga junction me gina ko boba 10 na me nyaka nti we na me nya trotro na me ko si nti na driver na ye odi me ko fie no na o mo so odi obi ko baabi na me tisi kwan nim me ko du fie na 11 abo me bom bra yimbi na wo no so wa na o mai dade atwa aguso nti me fra papa na enam no so a wodi hu me no na papa no se ne obefre no papa no se o frefre wo mfa na papa no bisa me sisi amaye ne den na me so ha so am area han me nim obi awa na maka se ebia me koda obi ho nti me nim de meye kwan bia so me wure fi ho nti me obi twa no block when I saw the gu ho de ya de na me koso be 6
Wow. Anajo be 11 no. Na ekobo 12 kra because me gina ampa yo ho nante bedru ye ho nom no na ekobo be 12. Nti me so block na be 6 na ye tenten. Na me de me bag no echichi rubber mu. Na me to na ekoto flowers nim. Na me pagya wires no ko soro. Na me de me hase me boso. Eshimba etwitwa me chi na me nsa. Wo de oboso eto wire ne so. Eto wall ne so. Me ko fa dua. Ana mbu ni mienu. Ana me pagya wire no ko soro. Ana me de me ho nyina si mu sei. Na me to me twa me. Etwa me. Na me sie. Ti me sie na me ko fa bag na me koe. Na me boom. After why din hwano no na me se Mariam ni. Hwano na me se Mariam ni. Me kwan be na me fa so. Ewura fie na me se me yirai na me wura. Nto opie ba na so sesei asom wabo masum. Me be kire kronfo kwan a omo fa so ebe wura fie ha. Ana me so that day ni die ana me say me de wudi kan bo masuma fiu eyam pona twe me na me pe ana me so ame ho na me betena wo nchen enye force unya me ho ade na me so me bo ni bi onso bo ne he me bo na sum ono hwe wa sum no onso hwe na sum atiefo abaya ya wote manim hayi sebe si e kase oba oyo oba tenten gramo amenka ne saa oye giant sa wo hwe no a owa ena onye obi a ni mu edu pa but owo bibia bi owo bibia bi enti so okasa ode ne nsa no e bo wasuma obebo enti wo so bo na sum bi bo na sum na kiri one ndi bom so obom asu na me so me bo na fe de wo ba na me dem bag no to ho nti wo ba na me so me ready am gina ho na fe de no san ye no wura dem enti na wo ya ready so oba wo ndi be bom wow nti me kwasan suo na me dware na me se me ya sorry nti me ya sorry wura mu no me hu se wo ye call wo di to last speaker o se an na wa didi ama me de didi ma me wai me se ma feel pa me se me feel wa na ntro na me twa oni obi na ekasa obi no so opese me hu so o ye call so en fa me ho na me de me kodai tade echa na me se bra wa da wroma me sika na abedi ho no ma afra me na na abona amane o se hakura me ntu na me oti se me te won chen ko kasa se adenti na matu abetena be ma enchen me so ma me ewu papa ewu sisi ame nana no ono kwa na aka nti wada wroma o se fa sika no ma me na me nsesa me niam anya de emfiri ha a me du usika ba ma me du usika ba ma na me de me dware na me kwa adwuma nti me anwumre na me baaye no me chia no wanje so nti ade chia no pa na gas na asa se me se me fili bi onte siwo na me so report se me ka koko nti me di so ni si so no na maame bi obre me nkate e wodwumam nti ofra me phone so se obre me nkate ma ba na me se Saturday de na me mante ho inside no munye adwuma fita phone na wo nti me ko peke ko na abeli esi ana me friend back nti me friend na me ne kasa na me se me nya mai afi na mbeba nti onfa ma gobewura bi wo manim ho onfa ma mba baje nti me kate ko na mde to na me ko kitchen ho akohwe ayina me disease no na ofra me back say Mary bra ana me ko na se mentena so na me won komo na me tena se edie na koso ofia na mse die na koso ofia se sen yente se obi ene ne yere die me pe na meye me kodwuma tama me pe ana meba na mbisa ne se efisem betena ha be one yefa se 1.5 year ni die mpa na waya amame a meka se sule me ne wotena wewu na woya maame na mse medwuma no eno na medidim eno na medi ye bibia die na woya maame a wo se me kwa adwuma tama me pe na meba na mse sometimes wotum be gina atenga ho wonya ka
ebeche ansanamanya ka me bedru so a bra bi wo ho no ma odi mi kofie nyo no a me mfa obia ndi sa me hu na me tisi kwan ni me di me bag no ehye robo na ma chekere na esome sa no hu se bag na ma tiesi kwan ni me ba bedru be ebia 11 something na ma bedru nti no eno ntimi nka nhyira me se tama me pe na me ba na hu me no so no tama me te Boston no ubisa am tama me de pon ama me ka hye se me pon 10 etoda ebia 8 9 10 se me woni ma chichire ma chichire a ebia 10 sanu ma pon ama wuji tumu na papa no wo ho wuji tumu na aden na afa de sisi a wo se me pon by 7 8 abra wo ma me hwe nti minti menye den empon sa time no ai ndo tu frifia hey 1.5 na du 1 year half na beka ho me tu frifia ha okay nam so na tu de madika ade tu anim se me na na se me tu frifia nti me kwa mpesa me ko nti no wadawro ma me sika na wo ho no oji ene nyanne umfa maame nti wadawro ma ana committee ni kura wo kwa stand no me na ma oska ana wo yele wo 5 million me no anwa mu chi kosua gusu twetwa green pepper gusu ma wudi we na efro na e ka kire wo se Monday and last I was so be ade ni sika ba unhu de wonya ho ana wo frɛ wo nua wo chiriba e friend me mu no sanhwan ana wo ka chance wo sere no mbo obosia 3 million wo ka chance wo nis ni nua na ka chance wo ndo nis kana na bayare afi de bre ya aye mobo ana me ye de me wura de na 15 million e wo me robam na me kwasane ye na me say me ntimi fa 5 million ni nyina anya de e ma me 3 million na wo de koma o manyambo a Monday no na wo de 2 million na de aso moso anam de ma wo nti ewo ma na wo be ka cham se wo nanfofo ne se we semenhia wa na ka ne se seme on so me mu yi na wo ye semenhia se nya wa anko antumi anko contest enti kire se oye committee ni okwa akopre de committee no filing fee a okwa akotua no eye wo na wo yi sika de ma no ofre ni nuaba so oni bi na ne ba yare e na wo kosane wo roba e na wo yi sika de ma no e na ne namfo no mu tu ne fo se onso mu ye na wo ye semenhia oh okay timi no aduane na wadi bi uwie na wa chekere na wodoko na wonam fofo adi ni nyina ye misika enye se ebia magimi o men se ebia mahia obia men ne bebobra eso echire no wode bone ene tua meka nti meka twan se won fa misika ma na me na nakura se menye den mintum firifia ha nti mimi pie nam sa ba back na meka hwe ne se de wodi ye mo fia nketenketen no ene ye wa wo ma me kom menye ne gie kai hu se wo nua ma ne bi obi de bedu nua ma no ani nua ma ne jimi te se me anam so ma jimi nti anam so so ame ho e betena wo so fa jimi fo sika eden e ma no no nko na ma me 3 days na hwe se me mfirifi asere me ensi me de me ko kitchen ho brai to am na no ya wa kasa timi de be ma no na no ya ntimi de ma fi no bibi na bibi ana ona ne be fa me na kan ma me kan ana am so na me kwam ne so ye jimi ni sei ana be fa wo na me timba bi na me ye medwuma kama kama o efi se me ba ha kora no me sika se ne bibi a basa ko wo mwa me ya me sika bibi me ya me sika mo papa ben ana wo de boa me ai me yo ba fun o me so me ye no me se manye na me boa o hwa na okofa me flash bi so obe hitin suo na me se da bi oba fun ade de yemfa me na mtoye te wo so di si ho chinchina o so obefa kirikiri nto otoye oto de oto flash no e ma no be bo mani ha picture no wo me phone yi so nti me kwa ma hu me koto sa me fa ma yi no ana me hu moja ta afi de dade na se bibi be wuro me mia na ma no hu se umia hwan be ma no oto ade ne bo na hu se e hwa pai no ana won to yire no umia ne he ne mene azabasio o so ne mene
miano na me mass kan so me so na me ni say na mass kan na me yesi bibi kasa chem se fase kan no to na me de se kan no to nti ka de wo no because na moja sana na e ba no me hu bi da tim de se kan no to na me je no afi de wo san ba na me so wan so hie we me de si so di agwa me de ba woro nti wan no san ye na ko gina ho nti me fa me phone twa moja no me hu ese odi mirika nti na glass ni nyina paapa me mia no kwotale ho no glass nyina paapa e na odi mirika na ko ho no police station okwaka che om so one ne yere na me ona de me free sirim bae ena me ko adwuma tama me pe na me ba ono no kana me mafa sekan sembe wo no nti na me se me so me dware na me bibia wi anka me kwa askwa na nka makwa case nti me ye bibia wi ya na me nya call na police ni ba bia obondi mi refi na o se me nim sule mi kunu na me so nya me kunu e me mpana no na o se membra na nka asam na me kwa na sule ni ho omo hu meni ni moja no nti do flash no to bomb me no eni tole tra me de papa moja ni nyina na matade nya me so ko ho na sister no na o se nti se no wayo no abegina wo twetwetwe santro no na me se nya na yere na mi o me wo hia mo boast ena mo bi suntina odi hu me boast no hia me nye srem no hu me nti wakasa nya no kore nti sana na moja ne ba no na mo se me nko ohonum hospital mi refi odi no na me koye nti me sa ba ho back na me de report na ba na me se ka me boy ni omo friend na because of our committee nti ono mo yesei o ka kire sister ni se wontria e kire me fresh sister na sister no so fa o ka kire omo se obo ka sei omo ma report no me boka 5 million na de koye nti o de koma police for no me ko okro mo di 50 cedis police for no omo saje o 50 cedis nti me ba fie ana me bobo am ho nti me ba fie na me jere no na me se ne se wan fa me sika ama me a ndi obi anda fie ha nti me wo ha na odi 20 million na odi bram se menje na me jiska na me ye fast me call me susu bukum na me ko yi 20 source nti na sister bia na ye ne ti omutu ye na me friend ka chance me pedan o moma ntem wa ba bia menye bia say veranda ni mo veranda wo mo pese me firifia na obia hotono nti me wo ho na sister no friend me ka chere me say wanye dan ni bi na me di mirika koye ana me kotwiaka nti me twiaka na me penti carpet kura manto na me friend kia wura na odi kan ba sister me na mre bi twe mo no me friend no no ba sister ne man te me sister ne man na boga no so alande papa no fiewra no no bi sam saade ye tu an nam se de min kwa na mitu ana se na sule ne wan nam se wapie no se na mabona ma nam se oda bi so oba na mini wa na se menini ne yi bi ana papa no sar papa na frɛ no to di mirika e di moto bae no se anto wo kɔ nam se amekɔ ba misika na e wɔ no ho no wonkan hu se wan fan send me ana wan fan mama me ba na dwuma mo na se sata maka osika se na wo de ho na ka 21 million 20 de no de ama me ena me koyi 20 so na me de ha dan nti na ka 21 million ena police case ni nso 5 million de omo je o 50 cedi na ni nyina aka a on fama o okay nti me se sa ne ma no call ade cha wan frame ade cha no frame se ai me ma fa ne sekan ketwa afa ne silba aka ho nam so o silba ndie last time bi me no jollof na me no obani di yem te de aka no na me de ko odwuma na me ne voice na mo ho no me di yem te silba no kro esi ha no se ya me fa ne silba mbre no nti mankasa nti me tu ye no 3 weeks sa sugar mom na no na kasa no 3 weeks your friend wo wanimu no I was saying ai what did ya mama no your sugar mommy o sugar mom wa wo tare obi ana no papa wasi fie me mento upload da ana me see dan nti me koi me kwai fro awaka ase me tu hono be 3 weeks ya to so 4 weeks ana ono ana dan for ba ko frame me ka hwere me say na what dey aba na me say dey na aba o se sule ware
Say ɔkwaye fro ɛna ɔno ankasa ne nyɔnko abehyia ne kwan so abusa ne sɛ na wate de aba ɔse de na aba ɔse sule wale hwɛ adɔfo ɛmɛma ho ɛnya wura ya asɛm na meka wei ɛya oba computing mu a computer ba ma pɛ so no yataba mo na ba ma pɛ so wo mo frɛ bibi garbage in garbage out sa na mpena twe etie what we feed ladies is what returns to us deɛ yɛde bɛhyɛ mmaa mu no ɛno na mmaa de ma yɛ enti saa deɛ wei yɛ mmarima bebree nim ɛno ne mu bere bebrebe yi Krobea meti hai me krokro ma o hey wadama busa o de Asem office no oba de ye kwa ya abumetie ankanka so no oba na ekasa me nka ma se me do de abambi ene de me wo so ene me ne opa ye be chia ya bofia se nyambo abnada ne ye breki wo me do be your program ansa no mapon basa me sorry at 2024 means you take biem na wie chese next year senie me de share obo no me do fo papa bi ye wo me na hima ye me ka se so kra ya tawa mam tell sini what you say no me pese me ka baby sa wo ye bema na wo hunu oba handla hwe udidi oba ho papa obi ho a me yire wo me sabi nya me mo matiefo so apio me yire hwea owo bi kura wo mfiu eye de odi ye nintia geway ni nsachi den meni nati o meni na twempna masa obetumi ye kukuru sika de akotofo ama o ga ni didwa obre ni mojani it is not easy nowadays so benya oba obeka se bebre mi mojani de aboa no emprempre ya yomi ebi ntanzi o so oba se me bre mi mojani na me de aboa be ma ebi ntanzi nti so unya sa nipa no bia o ye gold so ni mu yie hoa no krokro no de woye nyina chi no se wo krokro no a oyi na koma mu nyina no ne wote o ga se da bia me ka ma de na me nka mo nsom de me ka mo nsom de oyi na koma mu nyina wone wotena se ne yese ene se ne fata but I'm telling you se wo ya wadwe se wo garbage out na wo de ma no sebe wo de bro ena ni bedi a ono nso be kire wo bro mu bro wo ma ne bro bo be ma wo bro mu bro yes enti ne to de bia mema bi no se maanye ye de wo feedi no ena ono nso feedi u plus garbage out no ono wo ma ne garbage no ono ama garbage plus out or the amount ene one sa ne matie yes they are very soft but they are very wicked creatures nyankopon abodiem creature ni hu no ye wicked pa yo ba sa se mu no catch them sa meboa hwe o de tobo miemfa labor for instance so ba kwa awo so Kofi Bonza akwaba nana me pato adore mama Joso Dr. Bismarck what to say nyame adom fami fam Dr. Bismarck so obe kwa awo so a me pacho Faith Homeopathic Clinic ena Dr. Bismarck wo so obe kwa awo so a eya na process no et say fire fam na men cancel bi ansa mechi awetiefo nyina good o statement no yam de pa garbage in garbage out ICT ne friend gigo sana no ICT mu no gigo garbage in garbage out
Gigo. I love it. Oh, okay. Sana terminate. Good. Okay. Ti fetu in particular clinic ni atena se do. Where dia family keke. Emma seminar kan dia me no ya adwen. Secretaries ni nyina de ni trimo osum. Awomu. So mo kwa awomu a ya na awomu process ne tesay. Awomu process no. They say when you say you okowo. One. Oko 9 months now so. Sure. Midwife for no. Omo ade bia your friend say omo esusu. Okay. Ehwe say wa betimi ayedai. Means an wa betimi apushi amana ba. It omo try na mfa na CS me sanu mane yedai ebem. Enti enhya sem from de wa betimi aye no. Na oba sabi ewo kwan a na ewo mpempenso bia wo se na se no etimi bie ansana akra na yedai etumi apie. Okay. Nti say or yes a tally no. And ya na binum ka abie wine abie 2 sa abie akọ. Okay. Number ekudura. Okay. E chese afedi e ono atimi yedai. Eti ne do esi push. Okay. Push no. And to push ya na ma na afedi CS no yedai beba no. Sa na etie. Enti muntie oba no kwa awo so. Sabe tama na mo sahwi no mi koko gina mpoma bi achi na makwa ayare sabia me di obi na koi na me ye call say labor ward we achi de makogina na mete se geba ko tiem ye ewurade jimio o de ma mesra mo we de am fa ncha me wo ko labor ward ensem baby na akokan wo labor ward ewurade o de se won sa ye busy kura afa na bra mesomu saa na mse we de hefa na magiran nam ko frɛ me nyonko ba ko a wo ye adwuma hospital wo so we also asem na make you no say hey labor ward we chi no akogina no oba ne wa so no enuoma ofam yawo a okom osene ni trim pre ni trim oba bi wo ho a owo ne bato ho a sebe na se nyina paapai ye pam enti sebe okwa midwife fo ni mu a ye se ye wo hwa afo shushan fo wo ho wo mo no nwene sebe ba bi apapa no kasi muntie dia meka yo eto de bia oba betumi asene ni trim aka kire ne ho se ne me ko mu wa wo mu nti sebe sa akwan no me mfa so bio kire se be ma ne oba ne beda ma oba nyem sawati ase enti makofa sa ya weibo a onvento de amiehwe bosome ba ko mienu miensa ni nu ono akra ne be preso obetini maku obesa anyim bio. You see such a creature he goes through pain, severe one. He come back, the pain he go through, no, that same process he make him go through the pain, no, he come back again and do the same thing. Such a creature, you dealing with the creature and you say is soft, you have to be careful. Garbage in, garbage out. Gigo. Dr. Bismarck na dia so. Sa gigo yi me sheda kusua ho ade yi. Computer no me sheda nimu. Enti amaye pen so enti mi sheda nimu. Ene ko fie akwa be buru bio. Na mejo so. Na ho te sai nyame atum na sa so ho yi. Nyankopon ya dawro ma me de hye. Se de bronya no anya ba. That's right. Ene fie echiri memre kwasi edu adabna de ba adwuma wie bna da ya mabio. Yeah. Ya mabio otaki amanfo nteme nka wa afidie ni so bio chese ya wura na siemu na fit homeopathic clinic de mama ye nhunu bronya imu eko na fia ye bisimu no ho nhyehyɛ yete sai kofi nana medasi ye fa konya we so atia tifo na yada nyame ase prophetess Dr. Elizabeth Faith nyame inshira no baby obia pise yehwe se de osi etu no osi o pese Ghana ni bia hoto no na yehwe nhyehyɛ a wo ye na fi de ma akunafo na yeho no ye records no iteki records wo bia obeba ho bia na ebusase bia ukunu tiase na we da so tiase fisi bia adwuma ni nyina ti woni papio ho a yehwe akunafo no doso nti wo hese oba
ibisa no yabu sene bi wa o tie sika da otum sampo yikunu ne ampa on tiketua mu ya na aye nsempi but maame no wa akoma pa se anytime bi obeso obi oba hu bia no to no timfa ho ne de obeba ne de obi obi ho an sika sem no na aye din but on pesa ode yade besia kofi na wo so hwew na enyame adom na da bia akra no enya sika fa no ni ade because said ye osihwe nkrofo mu kɔ no ya na no odin na yɛrɛ da bia nso adwuma ne kɔ so ne yɛsa bi ka ho na adanse eba na adanse eba this time no ano odin obi o videos bi wo ha say na obi ho beba kra na ontumi ntu ne nan kra ontumi na ontumi yahwe wo ba ye ho ne yahwe na no obegye duru bim na ono anantia no ne nam honi pa no ye dede so na yade ekunti dede na wo ye ne niachi na sa wo yare na ho to wa e ni gisem pa os yade de wo to fomu a wo na so ye be ma se dean wo ye mre wa bana se be ma tintin gram da ho ne apagya ni tika se onyi koko atiri mienu na onfa no maduru a owre be ho enti wenum nyina enti na yesi ye free screening good be da fidie no so ye check ni pedua no fruit no ba ona no ye check 36 organs ye hwe ba bia yade no wo poti fetu me pata clinic ayaresa no ye hu yade a ye mu oduru ye hu yade kwa efa so ba ya ye mu oduru da enye se ye ho no ye te oba abeka se miti miyem ye se ani we ye fu yade aduroje even so ye hu se ye yem kura no a ye nhwemu no se ye fu yade mu de hene se bia ye ulcer na typhoid edmud bia no o se ye hwe ehun se typhoid nso kura no a eye ekwa be ne fa so bae se ulcer nso mpo a ulcer na peptic ulcer na se de ye nhwehwemu dotuko de hu yade ne poti se eye fu yade mpo na ulcer eye mu de he ne bae ni ya ma ho duru nti ye de ma won nche ne ko enti obi ho bae ho se mu ha de me be anche eni pepi ye maame no mo bi wa no wanyini ofa ne se nyini nti no da fo mo bae ma bere duro no na no ho ode ono atimi ko no fo mu ko na dwuma na you se wo sayade na de akoma pa na odi nu pasa yade a adanse ba ye se ye ho no mfidie ewo ye okwan do bi e fa so sayade ebi ho a oba enye aduro na se ye de ma ye mu oduro ye nhwemu se bia ode no ye se oda ho agi wa ho me utie sika bia ne atufo ebi on so na oniem a onum de mani nipadua na bre ompa biem enti wo de manu wa bre enti no ma wo hunu se nipadua na bre enti se ye smoking na ne aka cho se jai na se ye nsan so na aka cho minua se na de yade na ba tisi wo anya ya emwo ampa obi ho ko ba bia oje aduro na onum ne ye but because of sense sana de yade ne ba enti onya yensa na oda so no maduro enti no yade ne nkoi tu ba ye tu ye boase tu saafu ni nyina aka cho se aduro na yade ma ono enka aduro ni nchiri bibia na emum de ode yade ne ba ne agent na ode yade ne ba onie enti se wo anya ya aduro ba fa enko enti etu ni pen pifu obi ba na osa dukro no osa no tumi sa amane so ati ye be hwe no baba no oba no na ato anka agu ni bagim ugusa nso adi wasi mi di yo na onu manka osa na yi kru na mpe no onu manka onfo hu na brobe no ato enti unse fruit bi ho am ye yade bia ne pe unse obi ho ko ose o me ko doctor bi wa me ko jedu ose ya mi ntani fruit be ye ho no ye be mu odi fruit a ye kire wo mu say yade we no empe mango yade we empe apple yade bibribi o wa sa apple ni we no eye mo ni pedu empe yade no na empe onye oni pedu na empe enti yade no kodi abitimi edi uba ye kire oni mepi but ni pe ni bi o wa oba oso no kre mo kan me koye na mpa yade ne ko enti ye hwehwemu ni ehunu yade no hu ni enti yade no ba ya ye de aduru mo wa eno ano no ye stroke bi o wa ye free ischemic stroke na no onse se veins no ntina emoja ne fam kwa adwene mu no se emusi na se ntimi nkwa wo ye de asa stroke no ischemic ne beba na onse obi ho wonya stroke no onum stroke du ubusa ne se eye stroke mu de hina onim but onum stroke du de ne yehunu ne de no ho aduro wa enche na ekọ because ya nhwemu ne ehu se we ne bae emfidi na ye ogu no ano odin awon years of mami tu kwan ko China obo asade aba ne nu ode aba se afi obeso obi obeba ho bia ne wo se ne ho to no na wo de ahode foforo wura afifufuru na wotumi ye adwuma na nani pa bia so onya ni so ade hu se last year bia me to asase afi ami besim no wo se mi si dan si so ana masimi dan wie wo se afi we me to ka
ni nyina yɛ adwuma ne wa hoɔden na da bia wo ba adwuma da bia meba na ɔte yɛ kasa wo ahoɔden mu na sɛ ahoɔden ni hɔ abɛdɛ no aba tu wa ni suade hu sɛ ɔpɛ sɛ osi da ya adwuma na wo ba na bɛma osika ma ɔde asi da obi o yare da ho bia ni ho betimi aka sɛ me da fa akomi nkɔ adwuma bat me si da enye yi nti na ehwe nipa ya de du magu dam ne obi bɛba no wotimi sɛ bɛma ni munyamfo ɔbɔ ne bra esi na bro san but ya de nti ontimi mfrosoro efom nko na da bia ɔda fom so ko animu ne bia de ade ase ho no ɔda so nti nipa yɛ mɔbɔ nti yɛ wa abadaye wa adwempa sɛ obi o yare bia no ɔsi yɛ ma na dupa yɛ hɔ no sɛ yɛ ma waduro na sɛ yade ne kwa ne yɛ nkasa tete consensus of mami ɔno no ɛdɔm a ɛwɔ na sɔre mu no nti nyame adwuma na ɔyɛ nti ɔmpɛsa ɔde ade bi a ɛnyɛ bɛm obi nti wo ba mfidie to ɛbɔ ase kyerɛw sɛ wo yade we de massage nko a nti yɛde wo kɔ massaging bed ne so ne massage o massage ne kuro mu ahodo yɛ ɔne chair ho yɛ no betra mu a na afidie de we bia klipo nsa massage wachi mo wotiti wachi kasa no massage na oba na massaging bed no so yɛ de to so a massage fi wo ku achi anda di ɛfa wa efiri wo to ase ikosie no na heat bi nso abɔ hɔ a na ebie ntini mu nti ebia bed ba ko pɛ na ebia wo na dwuma nyambo ukuada meba beda sa bed meba ukuada ni abreki meba beda bed na ni bedi pa da bia so for mama ya wo se na da na umfa ye Krobea ma meba broso meba ye hwe enwuma mfidie no ye na obi ho obeba no ye tin no ye dia prepare so baba onu no tin nya asam ketu na no akwa bi frame ene wo se na Krobea da bia na kofi ba okati ne ho asam me mako faith that's right na yare a me de call ho no sese no me kwa ti ni nko anti kura na mame ko eye ti aduro no yes ti no na obi o ba na no odika ebu ndie on every so omra no se odika anum ti na bi friend ti na bo se ne ho aye ne den why hwe ya bo so be so ba afidie because ne ho aye den ti no onum ti no nko awo eye nura wo ba na hwe ni emewu a unu sampa ya prepare edu na ye pese ni pa bia ho to no nana de me de masem ba wiye no ya de bia ye hwe de ye kronkro de ye kronkro memfa woni ntro woni ye ubisi woni uta aposa woni uta ye kokko unsu ne nisuo ba wo hwa na woni no asa ehuna de na o de tifa akomi so hwini ye memmen de bia etu ye hofo makasa wo ye bema enye wadwen se da no de obanum adu ansa na no obaada eno ye edikai no wo ye obi a wota no madu ansa na no oba ahia mu a hwe se stroke ben hwe se obema ebetimi ewu abre bia edi anim ya ene ya sa wo hye ne so no se ye mema no ya na ebie mo faith yo ho ye se bra ni nhwimu ansa na ma o mema aduro ni bi na wonim se nana mema before so obema be sorry no emoja no ye ewo ni pedue no ewo ntina emoja fam ko obema ni mu a ema ne ye adwuma ye mamu ye den ibu ani nti no aida sa ye den na se emoja ni ntimi nkoyi enti se wanhwe ya entimi nsori se de open no nana ye nhye bibi nso unim se bema bia sa unye obi a wo ye kese pa na wo cha se wo ye kese pa bro so a obema yo sem wo ye de be kofom wo na wo so ye wo te se den wa ye kese abro so ye sa na wo te na afi na wankata ununum robi ni ade a de mo a wo ye kese na me ma yeso no so ye de eba fom diabetes nso etimi de sa de ne ba so what you say high cholesterol etimi de ba cholesterol ni nso no we live and prepare inti de bia no se cholesterol no kosro na se uni pedua no etimi prepare hormones ni ya de tem bia no na o me ma yeso no so ye de ekofom high blood pressure enso timi de ba enti any time bia woni ma factors de sa o me ma yeso no ekofom no eba nti wo ma me ye nhwemu se bia na okwa wanya diabetes eno na ma na ekofo ne ya ma diabetes edu a enu a wonu ni nyina no eye kwa enya adwuma enti de bia wo ba yetufo ne ye kire so obi beba no wo se ye kire me nuane bebrebe na bia ne wo kono odi bia so me am de bo makọ homa no me nkwa ya media se adura abibiduro bi obi benom enkwa ne nya because ye ti enimako eni nchine ye kire nuane ba wo ba feature ye mu odura fa ama sa ni me ye kire ni nyina wasan akwede asa akwa nana dem di twa to no pagya na steamer machine no okay ema no mo infection se te mo no eno na ewura bidi ho adanse ka se wa be steam ne ko na ne boy no busa ne se na afi de he na owura pie wonim se aduro bi eno akogye honhom ade bi di abeye no o se da bi eye faith
homeopathic me say adanse e ba ho no ano odin hey my ni dudu na edi o mani ache ho o ba ya wo si ma se me be sam me be mu steamy ma me na die steamy wie nso a na so obi wura ho na so anche wa den ntimi odin e ya ade a ye steamy ma hu sampa bibia ye kama infection bi obi ho baba no no adi nro bi ahyehyehye na se no wa ya ma ho na sei na wo se mba no omu emba ni mu no nyankopon hyeda ye niema bi ho a wa atum sampa baba no de niema ahyehyehye wa ma se no odefo ade ode niema ko wuru ase odefo ade na we de number ni studio nya chade e be na nya chade obi atra wa de ase fihye bi onya oni bi na number ni 0244 0244 58 38 59 0244 58 38 59 59 and 0275 96 94 14 and akumasi aya hene mo kobi 8 ma cry wo Santa Maria Buya Junction Tapade Anaji Police Station in Chompe ko Forudu ade no aba Police Junction Landry Managers Road wa Western Region ko book also station older seda na na ba bia branches ni bi wo bia no akunafo achade no bi wo ha ye ekoso na nyame ya adom a ene Friday Prophetess Dr. Elizabeth Faith asare boatima na osi oye watch night good so of mama nyame nsa wo no so good watch night on tun sa fo bibia number na e dia to dwa no obetumi aba obu ani haw no enya aduru e wo se uhiam pai bompaye sure so tun sa fo bibia Dr. Bismarck ena wiei wadaroma onso fa ye wuram kakra Krobea me ba bia won sa misua de efiru ho oh good Momo take me bomb boso. Nyango for Baby misua de. Nyango for asema can is see what we feed to ladies. And one is a return. Sure. Faith homeopathic what we feed to the public. And no one dance de na de bia. That's my faith, faith. Maybe amba misua de. That's it. It is said ye nu akofia kan. And dey dance de. Se see a me no ka say. For any share faith homeopathic. She ni pa abodon pema be go on. Anya chede nti no mo ba you. We be dey dance de. Eba vagina steamer ho dance dia eba bronya eno an yedidi un say ade ba ko a me vagina steamer na ye me de wo ho ne say infections ladies papa sebe minim obi a mi akora ono me kire ne say omra fit ahene ma kokobe de no ono ne boy no ko hia ye na sebe enioma bi piepie boy no ka kire ne say o ma ne nchen bio girl ni nim say ni wiase asa because boy ni so play very pivotal role oboa girl ne pa na say ko ni steamy ma infection say ha girls ni bio pa na onim ade ye sonkon ho ne say omunya infections na no adwen ba omutirima ne say wonya gono wonya wei ba omunim say sa wa ase ho no infections near bacteria one and a viral infection. And he said, oh, yes, infection. Now, if you answer the symptoms, a prevail. And two years infection, now it's one. No better who say bacteria and as a virus. Sure. Both are called drugstore over the counter medication. No, I to be. Say virus, say bacteria, brafet homeopathic. Your Friday be genital herpes. Genital herpes, nearby, and only rashes near Tronco. Your Friday be genital what? Nina infection a high nipa who your gonorrhea and ankasa, your chlamydia, your yeast infection. Sanoma when you know who na a better than I won't say you we. Yeah. And when I'm afraid homeopathic doctors near them strong. So I tell you, it's bra. Yes, Timmy, where you know, infection is where side your drug and I don't cry. Yes, one corner is a except with some anti-aging properties. Wow. Oh, no, that's how you are. No, says yes, you nipedia. Wow. Etu ya kokura ya brewa. O de wonim se wa ba o ja ya rehwo. The branch be the obe yakura branch ntimi. Yeah. Enye eduro be no na eduro kitikiti ya. Sure. Etu wo se oni da so asa. For bra faith homeopathic. Typhoid ulcer ya bobo din bebre ya ma o yare ya mre nti. Ana am ya ma o yare na no nche se faith. Ye nsa ho yare. Fabra o de di akini ye na bra. E ma ho se wo be so ahwe. Fa she otirim se wo ba ama o yare. Faith prophetess etu asiyama mo empanyifo awia yedamo ase ebru ene mo nso mo adwuma pa mo bo de magana man me da bia me ka kire o se faith eye worldwide kire se enya Ghana hampo na wo wa de ehia ne so de fa no ma no na wo ni mpanyimfo no nkasa
adofo ombeboa se wo Ghana ha wo branches ya hodo wo miaye wo de house se ya no me tu for say number no me boba ma oje twro na fa na woni adokotafo mpanyimfo no enkasa sisi ya de ha wo no wono mbeboa de edikai eye 0244 58 3859 0244 58 3859 and 0275 96 9414 0275 96 9414 Fanafre embe nyuvom da mo ase nana nyame shopi onsha onso adofo mia minua Kofia Mponsa ene Dr. Bismarck ena enewie wone wo abehia abonkomo no ya kai wana motio tu na one mpanyimfo enkohia no omo awo enewie Yusuf Islam achibonka o Bahrain osena na ya Krobea Asante yedamo ase se yenimu hia ewo afidie su se ya na ya na yenigye o Nyankopon hyira mo pa wate na ontomo nkwanem ene hati Miami Nuaba also we United States of America. Osana na ya Krobea Asante, mama nchi acha ono apamfo e. Ene wi ayenso ye kam ho wate ene mu adwuma pa amobo. Oba pa Gloria nsunie, osi ofa Krobea wadama United States of America for ye wogidie wa arechemu se mo hoden. Oh, Erade Nyankopon ya daroma. Ye hoden pa, ye hoden. Osi uncle please, today is my birthday. Wow. Gloria ene wie yesre Nyankopon na ho bambo yesre Nyankopon ne nkwa husan yesre Nyankopon na hoden soronko se na wie enkan udi wa woda uwe United States of America umfa ye niagro ene wie Nyankopon sha Gloria happy birthday to you mate nana ya Krobea Asante father wada ma wie ma menchi achiao happy Friday na wada ma me na mitie free Liberty apronte se na Liberty for amonso ma join wa ha Nyankopon ko so anu Islam why that's them Mark Ogu na wiei mate utie mi free why na so ya behia wa ha ma behia wo why ya hia nso why Nyankopon inshira dada Ion and was the TV station by the betumi a watchemo for now share your Facebook and YouTube na so meba Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we in fear to me nunca. Our pharmacist and Heba shop. At phone for 0542 778 572. And now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre
frɛ 0244 886437 and 020 168 1717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time Dasso. Minya udenie. Oye kikim. Abna na oyare no fa here. Medimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Medimo for Herbal Clinic. Dr. Time Dasso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu. Eye me diagnosis no. Ade be ya ka diagnosis. Eno bi. Ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnuru mpo ɛna hwim yare no ɛto afi me widie mu a mebɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mɛbi apart from stroke yare a otumi sa ne ntem koraa no awo nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam Dasso ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hudie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Dasso ɔwɔ Abuakwa Agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mojabrosoo kokuram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne hunsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase atata stroke ɛna deɛ napos ayɛ Future Life Smart Food bebo afei de aye abusua nkyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diaba no ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. O ma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh whether na adron kitinkiti bi a sɛ wotafre ho a sɛ yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpam nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sɛ yɛmfa yade nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo kɔ ye no ahenema kokɔben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa. Owura bra dabia sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfi duduo nie minya wo
how bia. Otubo ho no ankasa. Mechre boho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No how bia beba boho hono. Obesiesie nso ama okama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free say. O mfidi kama wode adwuma. Wo kuma se ha. Wo main office na wa ahodwo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina ubehu won. Ahodwo da aban hey mi koho sisie. Hey, we di oponko penentem de. Di one number se ka ho 0244299520 and 0266432210. So what chere mi voter drill limited yi mi problem na solve. Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no mi bia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama wo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani Sister Spices. Abra, what did dear feel do? Aden. Nansen. And so kwendia ni aye dabroso. Nyengwene na bomu. And so fama na pa. So fama na pass. Hey bra, asamra no waka no. Na the secret ne say. Hey T, Sister Macro kofa buy. Onwa na wakofa Sister Spices. Abigaso. Spices are hodwa Sister dia Abigaso. And no ne me hinta semi yo. Se wo filia pontia. What flavor? Fish in kwanya. Fish flavor. Sa kukonsu na oberia. Chicken flavor. Na so pese we stew so a. Stew flavor. So con do beef wa. Beef flavor. E fe se wo pedudu to aton. And one is obeko edum pampa so. PZ, Roman Hill, Swami Market, and a Bantama Market. And Cran so CMB. Ana Okanshi. Ubenya biwo. Friend 0243 535025. Ana 0279 140940. FDA aji edwedi nkrat we yatum. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hya ya me kan se yi ba kun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo, enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kasa me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo 3D malaria yi bi ansa. Se upetam heba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba ko so wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA aji ejodi nkratu yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofoni adehye yadamase yekoya ya Asem Beba. Aha ye 102.9 FM. Aha eye OTEC. Sabre ya mene wo kasei akakaduro o Texas, United States of America. Ne wa join osime Elohim Yahweh. Blessel Nana Krobea ewiei ene wadwuma pa ene wadwuma den a wobo edema adasa se ye ya mene wo ka sei Mariam ena ewo yenim ha awura se krache suli ya dodo na friend red ya odina ba hai otehin otiampeyo kasadin biwa no otiampeyo ampeyo ona so yelo to adwuma no pa chan Uchaluto. Pachan. Dodo na friend red. Red. Oye kremoni. We kremoni.
ɔyɛ kramoni sɛsi deɛ ne hia wo pɛɛ nti a ama waba yɛnim ha wɔ red ho kana mentie mepakyɛ deɛ hia me paa ne sɛ si a mesika kakra na akɔdi ne hɔ nom no na mehia sɛ ɔmfa me sika mbrɛ me sika na akɔdi ne hɔ no yɛdeɛ sika kyerɛkyerɛ mu na loan sika loan nso matue wie nti ɔma mu 20 million ɛna ɛka 21 million loan nso matue wie nti ɔmfa ma me na memfa nka me sika ho nyɛ adwuma asa te sɛ si a 21 million ɛna that day no ɔde 3 million ɛbrɛ mu ɛnde nka ho because date na wɔhyɛ sɛ ɔde scan bɛbrɛ mu no wɔamfa ama nti sɛ scan am dey fro car up and down dropping me ba ɛno anam dey fro car because mentimi nsan yi me sika ni ɛde fro car nyesa maboka nti sɛ si a ɔde ɔka 2100 krakye no waba ha de mu aba abɛhyia tena seɛ ɔba de akyea me wɔ ha adɔfoɔ asɛm a ɔpɛ sɛ obisa ababaawa yi ɔmbisa no na afei mentie na menhu deɛ krakye de baa no anamɔne a ɔnom no ɛne ne tuuyɛ ɛnɛ ɛnkyea nkɔma wo krakye yɛfrɛ wo sadat ɔwɔ to ase wotwi pragea yɛse asɛm bɛba da bidwumadie yi ɔmfa ni agorɔ koraa sɛ yɛyɛ a me ne wo kasa yi mea meba prince asamoa of tech school of journalism prince wɔto ase ɛna ɔsena na Krobea sadat krakye no otwi pragea na wotia asɛm bɛba da bi paa enti sadat yɛda ase kyea wo wae yɛda ase kyea ɔbaadeɛ fa wadwa na menhwɛ asɛm a pɛ sɛ obi sɛ awura yi wowie a mebusa anamɔne a production ɛne owura no atu kyerɛ sɛ mate 3 million bi ɔbaa sika yɛni yɛtafre ho ɛmɛɛma yɛ sika ne yɛdie madinki aka kyerɛ mo bɛɛma sika deɛ yɛdi na ɔbaa sika deɛ yɛni yɛtafre ho ayɛ sɛ woyɛ company adwuma sɛ ɔyɛ company adwuma a ɛni company sika ɛde animguaseɛ bɛba na mmom tafre company sika ho ɛnde ɔtafre ho a ɛnde animguaseɛ bi ɛma saa na ɔbaa te ɔbaa yɛ company full company menni company ni sika asɛm bɛ na apɛ sɛ obi sɛ awura ɔbaa deɛ enti sɛ awura sɛ si ɛyɛ a yɛ ne wɔ kasa yi red akɔ ware wakɔ ware nta that day na mekɔ ayefrɔ no ɛna nka bɛbusa no that day na mekɔ ayefrɔ no na nadamfo no frɛ no wate deɛ aba nam sɛ deɛ na aba wɔsɛ red ware o ɔware maame no anam sɛ maame bɛyi na ɔsɛ maame na meka kyerɛ wo sɛ wɔyɛ hairdresser no a yɛfrɛ no agyara no nam sɛ memenim no mekɔtena hɔ nom no memempie meyɛ bibia wie a mehyɛ inside ebi adwuma na mekɔ a na makɔ memenim obia hɔ nti ɔkyerɛ yɛ sɛ ɔwɔ apaa so soro hɔ nom baabi wɔyɛ tire hɔ yɛfrɛ no agyara ɔsan tontɔn mpaboa nam sɛ memenim no nti emu mehye me paa nti mekɔ ayefrɔ no ase na mekɔ kyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛ chairman baako na ɔsɛ nyɛ hwee dade meyɛ din bisa anya me ya na mboye me ya ada no anya broken heart pacha now da so pe wa ade there be o but I say menene tina mabregu abregu ene ode akọware ajara dukọ ware sa maame no enti wo ne tina ye no exactly 1.5 years no pepe ene wo sana amanfo e ka no sa ye no kore eni si ye no maame no nti bla ne ka chem se nsam obi kakra na wasi na abronsan nti omo ware en bebia na ye tena mediska no ma na se okogi loan no otu firo wanya ntwe dan ne ka nti se ska no na ogiye abesa maame ne pe bi so ana omo ware en to omo ware ewe no ana otu kwatena maame ne fie ndisi o na maame ne nate maame ne fie na ote enti wo loan na o ma ni sika ma ne de koje ye no on de wa amfa han dan no wanya ntwe dan ne ka eno na ode akọware aha nti de no ofre ne se wadidi ama didi ma me medwene ho no saa maame na okọware no okay obo mebusa ba akọ ama to aso mebusa ba akọ ama wo se wa bregu bre na wa bregu ne bi ne de he ne de he kasa ono obusa wa na me bisa wa sem no okay me se wo se wa bregu bregu ne bi ne de ti se me pa cho me ti me baby
a me ye medwuma kakra a waba me so so a me ho kwatena ne nkyɛn fa so bia mama me na sɛ me ana na me sa feed no bibia ma nti na ma misika no ne bregu no ma bregu because me ma no ba wait me ba me pesa me no keye na aseme ne na kodoko kofuo ebia matompa boa ma sifia ma no eno bi ne ye kan se bregu me to ntade na se yi ne de ebi ti se de to boxer to singlet e de ma no nti dade na me ne nya kasa nti phone ma me phone no kra no okoto no what box ama no zo ato phone ma de na price phone no kra even kra odi 8 million koto phone ene ya me fa 4 million so na ntentria na me ka chen se miniska so onto phone na wonjai na okoji phone na bae nse me ne nya kasa na oji phone no oyi mi cheap na mame na me so me koto take away black one no kasie mienu na ma bobo ne ma nyina egu ma de me to ma ne nyina boxer shorts ni nyina oje singlet ye ni nyina ka ho ba t-shirt ne ma me to ma ne ba ne die me yi ba kokora kolande onye me bone na aye ndey nti mi so ebe pie na no sa pa ma chew diga so aye ne ga koton ana nka ko ndey ka ko ndey me de ko dwuma mo a menye obi di ache no ka de ko che na boxer shorts obi ache obetumi di akoche boxer ndey nka mehye obe de obehye no ana wasa pa achew oso osere me a me fa niam no ngu ko efe na bidini nyina guoro osa di phone ti phone na me se menje na mentimi ko adwuma na menkita phone ta enwumra na me ba no phone no na so ye se oso beje niam me to ma ni so ma ko no age ni phone dia na me hwe guo na me sesae ape de niam papa bi ani ayi ni mu bi nti me so akwa na niam mu ne dia wo dia na ye papa wo mu dia fe ni nyina ya wo dia me to quality auto quality one okay afi na o ka bibi se o te se wa ware no akwa yi obi ho ade na ya o ya ndika o ye wo ho ade ana nka o pe wo ho de no de o na mu nyine se nko ye o ho ade ana nka o pe nka me fa nsa aware na o pe na wo mfa ho ne de ukom ana se de me fa ho ne de mi kom de but se ototoni ya mama no oborowo otimedi ade bo wani ho oma usika ne nyina chi no oye wo ho ade de anka wakoma beto yem pa che de ba echire no na me san ka chense me ne ntimente na bi ndi me se me mabisa wo se ai ko ye ho ade anka ope yensa eni obi be ka se ware a wa anware wo no a okwa oba afra no na ahyewa ndi wo se usika e wo no ho ogie there be medical me friend e ka chen say loan me gusutu ya nto onfa sika na mame ba manka na ware na asem ana enye hye ahyewa no ntina akwa ware eyi no sugar mama no ntina eya oya because me aminim se makuma mu die e den adakro ode ne bag na betu agu abonte ma na afa wafa die wa fa ne niam is a bomb pie is sugar mama in some pam no na 1.5 year ne so aho ana oh yeah okay akreye me da say out of 40 ade share send here kono no Abigail Champon or say ewie nyankopon nhira mo nana ya Krobea Asante asam na wo kana enu crew lovely days nie send you be treat you oba no the same way eno ono nso be treat you back greetings my hero nana fo akwa ene kanisa if you want to see the wicked part she will give it to you lovely days eno ono nso ka sa same way o se akra Krobea team new site nana fo akwa ho na me wo ena enawie yi me nso me monitor o show no live obi nso abaso no ka say lovely days so asam na wo ka no he se odi e opa treat bi no kra te se queen wo mo de omo a de be yo ne de be yo sa na che se ni pakro no sebe ebia na sebe na ni nsade de na ni so ade de se de wo be ya ama no oyi owon ka ye de onfa boni ntua okada ken ena o se akro Tech FM live modem e wo kata
ɛna wie katafo yenso ye wa ha ye hwe show ne nso live ɛwɔ ha ɛna wie Volta Drill Limited for nyankopɔn enhyira mo na onto mo nkwanem odofo a wutie me se wo pe woni a ebetumi atu nsu papa ɛde ama wa menhwɛ baabi a ɛyɛ Volta Drill for ene betumi atu nsu papa ɛde ama wo wa man kwanchenfo bi aba betu bi ama wo ɛha wo nko ana sisi wo de ne namu a frɛ yɛn na yɛmesiesie ne kama ɛmfa ba wo oba ahodwo da abane a ɛhɔ ne main office ne wo frɛ yɛn wo 0244 299 520 so ana 026643 2210 ne so na yɛne wo ɛnkasa ɛna wiai Hepa Plus Pavi Plasmos no ɛno nso ɛyɛ enura ebeneche baafo ɛna ɛde aba na sɛ nuro miɛnsen ɛyɛ nura ɔdɔfo a wutie me hyɛ wo nkuran sɛ mprempren ma na ma ɔto na kɔ baabi ɛtɔ nuro bi ana kɔ pɛ bi tɔ nanom 20 Ghana miɛnsen nyinaa yɛ 60 sɛ wunya bi na sɛ wo nonom a ɛboa Emma well-being no ejire yie yade bia edu so atrentwie de edu so afurusane stroke bi de wato form asikyire yade bi mojabroso bi srade asisi ntrini mu ama moja ntumi flow ye ni nyina no dwene well-being ho eduru a wode bedwene ho eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos oba infections ya dokoro wa na bema wa ye mre wo mpam minu aba wuni atenka bema so mukura ase dua na ada hoyi electric ni bintumi mfaamu wo de pe Hepa Plus pe Pavi na pe Plasmos no bi na faka ho na beboa wo ba bi eto no bi anu wura abenya bi ye number eye 0542 778572 ena 059 136789 ena wie kaisha ne nsunsu bio se awurade fie Heba Center traditional doctor mankwa ne da no se wunya bakuma se kronum bosia papa no ben Red Park awurade fie Heba Center se wunya baha na wo ba beji papa enu pa se wo wotremu hawa ebekọ enemu yade hawa ebekọ etre yade mujabroso ana Taford also o pa wa na wa ye mrempam koko ana wuntimu na twetwenwo stroke de wato form wo de bra kronum bosie ya ben Red Park awurade fie Heba Center na Dr. Mankwa Amwao the number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 unya frɛ na obeje so Latus Enterprise ewo Kumasi Krodua ye amuadum se wo ba Aseda House kwan ne so a ehwa na Latus Enterprise yenso ye di adwuma na ha iso oba ye ma very modern quality and affordable nioma ebi ti se PVC pipes bent and fittings ye ma Turkish doors ye ma paint chandelier light ye ma wall light electrical cables kitchen sink and taps ye ma tiles WC's normal bad boot afa nioma we usual ewo bathroom nyina no ye tobi ne papa no ewa ha sa wo pe pumping machine wunya bi wo ba bia de ye kama no eye de Latus Enterprise for aton edi amount your number is 0242 61 6585 0242 61 6585 yade beko Herbal ewo Asante beko dominance zongo frafra hini fie ho se wo ye obi enkuda bi atu wa ya emu stroke de wato formasi kire yade ulcer ahohono na akan wei sebe koko bi how henia prostate mu how anetre yade wenya dompe mu problem a woni ebetumi aboa ene woni a wondin ene won honam ese eye yade beko Herbal wodi ebra na wodo mu a frɛ yɛn wo 0531 60 2710 0531 60 2710 3P garlic mixture eye Piwak natural health fuaduro ena wiei se utie mene na wo yobi ayade bi adokro wa wo je wo anyia eduru ebeboa ye 3P garlic mixture no ebeboa wa ma woda sori ya onipadua mu eya wo ya wo pressure wo soro wo cholesterol ye wo soro wo immune system a enyina yie ahohunu bi e wo so no ni nyina be ko kire se duro we natural garlic wom enti so onya bi no mo a eboa me moja edi afuru sane yie enso ewo
wo nso nipadua ni mu oba Misty Heba Kolinak Dani Heba baby eto no bi a benya bi frɛ yɛn wɔ 0248 928824 ɛna 0201 000021 ɛna wie ka hyɛ ne nso sɛ ya Bolivia Enterprise ɛna ya Bolivia fo mete monka na afia no ahyia bronya duru sɛ ne ɔwɔ adeɛ ka no monkeka mo ho keka yourself monkeka mo ho na adɔfo aduane aduru a ahoɔdenuro ahyɛ mu ma tonchom ɛyɛ ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Food no anuano mu etie mie ɛyɛ aduane papa ya sɛ wunya bia onua ɛbɛboa wo yɛwɔ vitamins ni minerals 23 ne wom yɛwɔ amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyinaa hyɛ Future Life aduane mu ma tonchom die hia wa ne sɛ bra yakache ewo Kumasi Sofola alignment yɛne multi home ni die nimhwɛ na bɛkyerɛ die ha wo mu kyerɛ yɛn yɛma wo yenuane no yɛwɔ matabella yɛwɔ Future Life Life Fiber yɛwɔ Future Life Protein Future Life Oats Future Life Zero yɛhu die de ma wo na nyu ya de ni mfiri wo ma wate yɛ number yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 say yɛ deɛ Dr. Dawood Banu abedu deɛ Sule Krachi say nene na ɔtwɛmɛbɔ a ana enu Monday ni mu Krachi no na so ɔden owura etuo ne to a wobɛnya asɛm o wobɛnya asɛm ajara yɛso wɔ apaa so soro hɔ woyɛ tire wa wasi udan ɛna Sule aba bɛware wo wukunu Sule a wɔno wɔyɛ committee ni ɛwɔ ampayo ɔno ne ho asɛm na abayo Sule kramoni utwa loto o ho asɛm na abayo sabi asɛm ba yɛ nimu a yɛnyina nipa baako afa o asɛm wei nka ya asomdua asɛm trodo nanso Krachi sɛ woyɛ wo ho so yɛ akyekyedeɛ wopɛ wo megya dodo a yɛbɛboa wo yɛde nsuo no bɛfrɛ mu nso ama wo ɛna wie Dr. Dawood ba no waba bedu moma yɛde ne nkɔmɔ kakra ɛnkyɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa na yɛnkae wɔnom sɛ ɛna efiada sɛdeɛ duru fiada bi ɛyɛ no Dawood Ba Hospital ɛne Dawood Ba Industries ɛbrɛ a yɛne wɔnom hyia ne yɛkyɛ apɔmuden mu nsɛm ɛbrɛ na so na yɛkyɛ obiara no ne yɛkae obiara sɛ wonya ma Dawood Ba Hospital a bɔmmɔden ase wobɛtu anamɔ aba ebia na wohwɛ yɛ anaasɛ wotie yɛn ɔkɔ yɛ headquarters ankasa wɔ Sewi Asawe nso memenda kɔkɔ abwaji krom kwan no so ɛhɔ ɛna Dawood Ba Hospital ye headquarters na ankasa wo na Oba Asante region so dia ye Ba Asante region che akra nanso ye ka edomo a amantem nanso yes na edikanfo ene ma bibi a wenya be say 73 years akra ode ne ntoma from say doctor ntitia so ontitia so na doctor timi ama na kuma o enye sebia ne ba na kuma etimi wanyensan de a bra ne ba na bre ewo nyensan ho na ene na kuma anyam de a ene odru consulting o se doctor me de ntoma se ho tietia so me de se odi animonyam eti de ka che obia ne se yare bia ha obia no na wabomoden atu anamo no waba adwe so krapa ye wo old Metro FM ho abrosan na kane na Metro FM yemu adwuma no eho ne ye wo ye adwuma joda kopem memenda anopa no nso na akra Dr. Satenase nurses nso ewo ho oba de we behwe wo yie adanse nso ewo ho bebre ye number no wo hwe TV ahwe screen nase ye numbers ni go se wo tie o tech sabre nso a free 0244 88 64 37 0244 88 64 37 akra de enti en me de Dawood ointment ne Dawood 360 capsules abai yenhwe yenua ba bi a ye chia amanonifo nyina odwumadie woni e wabrochiri etie pa esan so hwe na also wo Connecticut e wo USA na ne yonko ba bi o ye adwuma no o ye Brazil ni
Brazil ni na Dawood 360 capsules ne Dawood ointment akoye adwuma ama no wow ose ne yonko no se ne bosume so a akra akonwa sei kuro ntime ntrase ose ne time na ebe so pe ne ama na holiday e wa adwuma mu ho na ne sisi nso no na oye ne ho hwie nyeye oba Ghana last year September mu ho e na ode adru bi koye na ose okoye no wa hu de ka no time no son say ne yonko no ne bosome ne son ya ohwe yawa ofa mu ko fie ko hwe no man Dawood 360 capsules oyi ba akoma no e no man Dawood ointment also the man no say abrofo de ana omo nsede nim the traditional medicine no also the man we say adruben enie e no so onom nti odi kan yi bi nom amamre nti e no the man no akra unim onum adru no onum Dawood 360 capsules no Osi na de the next day ne nansa so no na ge na ba adwuma obi ayama no holiday sedru ne bosome so ne men's time so anana just ye man holiday till say obi frim ne 3 days time na ge na timi ba adwuma na adwuma mu hompanifo bi sa say aden say I'm free omu bi da kind courtesy Dawood 360 capsules powerful na ose chese eye ne wanwa ma ne yonko no adwuma mu eye obi awanwa enti nyame ya adom a Easter obeba Ghana na oba enso de obetu no bibiri na ode akọ esa sisi adwuma mu ho no enkrofo kra che ne ska free enkrofo ahase ya mani sika se wo ba we ba wo so me peten we ba wo se breme 20 no se ge na frɛ ne krom Brazil na nabusuafo de da ye bɔ no akura minim sa wo no beba Ghana wow enti enne obi a wo hwe bia no baby a wo bia no se usisi ena ye wo ya untinim emu twetwon edu baby obi wa na ne nsa ne nan ye ne titiri ye nua bayi a wo Connecticut wo ye Brazil ni enne ne ho ato na azia na busua ne adwuma mu ho nyina ni age no ono ne sisi na na ha no ene yawa no ofam eno nom capsules yi akra wonim osisi an menses na e bakra a wo te adwuma mu a wo hu wow ohun se ne bosome kra so yaw ne ko wow enti se wo ba bi yaw ya usisi wonsa na wona ye utitiri Dawood 360 capsules o de anopa no miensa anopa udidi wi a enwumre no ano miensa be ma mpo de akra ma me fa your number ne ma hwefo ene atiefo bio 0244 88 64 37 0244 88 64 37 be ma bia wo hwe unya kube nsu a yetopa ye miensa na fanom akra de we a me try dey make chuma body say o ma ka wasem mama akai wasem me di kube di anyini no de adwan no me di kube dwane nsu okay na me de nom me kra dey me nom mienu anopa mienu awia mienu anwumre that's right na Shadrach akra kasakwa eti ba bia wa ohwe bia no enure nso drugstore herbal shop ba bia ton ro bia obenya bi ointment no nso okasem no mpemu adwuma fatwi ne beko brebe de sra betinda senanka powerful nana yenua be ma bi freye na oso wa tunso agogo nana oso onya moto accident be say 7 years ni ne nsa benkum na problem ne ba mu no ifro wontimi nkoa ne nsa ne mu ensi ne duru time bia yawo famu no akra but ne Dawood ointment amotimi ride moto wow moto no otimi san twi afa ne nsa no otimi de kɔ nachi eye bibia nana oso obi o ye nifa enso na ne ma asesa but ne Dawood ointment am accident onya ye no otimi so wasi ne dadam akra obi a ne honam twetwe no otse yawo ne nipaduam ahotutuo pa asasabro wedre Dawood ointment good edru enwumra anasa no pa wo de srebi okoda ti bisra wo ba bia ya wo ya bia no nhehye
adebechena oh a boss se fan sanku yi ho good me de brebia me kase ene capsules no nantebo that's right die ntine say o me me to paye no now the ointment no ni twitwiwo e na papa bi kan o say doctor ye de be frɛ no twi na me mene I think uchu ointment na wo mene to paye no nokre na wo wi a oho me madware ya wie yes se me de sra me ni padua yes e bo me de na de dame o to keta so a me kanfo ama o ma ye adwumaden mesin for drivers ye dwom ye ma menom ne ye papa nom wo de wakwa aba no good me to pa ye ni bi good na fa ointment no fasra na wo de da ade be che no o ho den bere be de sra betin da se nanka enti adwumaden bi a wo ye ade na be hono pompo na be bo obu a pimples e wo nanim pa ye nim ye nua be ma bi e ko wasa kropon o se oye mumu na eche nko akra wato no o se na pampam apa esan fu nwi pa akra da bia jo heart na ye duro no wayi ne bag o se doctor me te mo nkan nura e wo radio so am say na me ba hwe mo reception na na nti wo ba bi ani nwi bubu na ba ma bi a wo bonus ewo mu no bonus ewo mu no ma me di okon hairdresser unwi ni ye enwi no owonku bi o brekum say ye nua ba bi confess o ye hairdresser o say doctor munku na menwi o na wunim watete every container nim that is Ghana name for you and o take akra 5 cedis o take akra esre o tiri 5 cedis o say doctor enu ana me yusu wow e boa me pa enti ba bi ya o ya ade na ho no e da wood ointment fasra na wanom topaye no okoba bi etunro herbal shop pharmacy over the counter Ghana ha ba bi a Kumasi takrade enkran o de okwa also pe Dawood ointment Dr. Dawood ne topaye no 360 capsules and then ointment no eno eba bua afi Dawood eba hospital so akra adanse no bua na ebu so powerful enwanwa obetime ba bedi adanse bi na wahwese duama yaresa ampa akra krobidin wasahwi krobi wasahwi friend ya media agro ye ba se ye be sayade ye be toade ye dikanfo ayeso enti yare bi e ha obia no to anamona bra edwo krapa ye wo metro fm abro san ni mu a nana sisi enam yare no e ya aginsemu emrantie ne mabuna ya ho dwodwo mrantie na fam pese ene ma e pa wo akra ya wonro ya mayenro ne yesa lady bi bai o say doctor me call baby me ye mama drobi na sabi me sa sabi o mi yimframa me ne me kunu yimframa doctor it is sabi kan sabi o mframa kra apie ni o akra na how much more but na ye nua bai nyame adom apa ho wow edwede twemu ya no ne kunu bai wow enti oba bi a wo hwe anase bema utie ya enam yare gonorrhea syphilis chlamydia e dey effect bebre nipa because e ba gonorrhea ne per se no bacteria ne Neisseria gonorrhea e ba e target wani o minimum e na wo ye bema wo bema no wo urethra e na wo ye oba nso a wo ba nim e ma bebre oba bi woni bema hia na nsuo na senyaba akra gonorrhea timi koso saade no obo one bema hia bema one bema da no wote se ye ne ya wote yaw ade nso nkese ye nigie bema bi wan ho sane na bema bi hwe ne ho sane na wote se ne ho sane no bo hu nsuo bia yes obi nso ho no oba da but on feel say ne ho kra sane no e ho nso na ede asa e ho nso na ede me ka se me ma ade ne ho pani e fili akra ese na uwia no ahome na o de ada e na bema otimi ye ne yie no owia wotimi data say mojadro bia no e chance ade no to no bare ye kese nana bema bi wa wo hwe ne bema no fon wa na e fon esan syphilis ana nam yare ade chi ade esan bia no obi ho ne ho kan nhia mu kra no ho timi djojo nana ye kese obi ho a eduru time bia gonorrhea timi ma wote wa hu say asa mamman bi ade bi nam wani so aye man bi gonorrhea timi ma obi kwan ni minimu a betima mo kakra no wayi ahoro wodidi afache me timi ma ho minimu obo say eduru ba bi a obo so ho hyehyew nana oba ne menses eba ote yawo ankasa na ya setimi we no
bɛrima timi dwonso etimi ma dwonso bebree enti nya diabetes nko an etimi ma oba na bɛrima dwonso bebree oba sabi eduru ne bosom yanana etimi yi te sɛ sabi ye twa abo ati eduru ba bi kra etimi ma pampan ebam areho tima bɛrima sabi o testicles o hwa no aba ne timi hono etimi ehono ne mu ya wo ya o jonso aya de ye common ema mema ne se me jonso emu ya me ya me be ma mu sese me enne ye hunu se bia na ye gonorrhea but eduru time bia etimi ma eduru brebi kra wonsem sei etimi ma sabi woto otutokro kra etimi ye wo hene etimi titian obeka se koko obi wo kwa ejanan so a mind bi ba ya so ye oba se doctor koko bi e ha me no me ko sabi toilet so a oba obeka se abo a ye twaniti moja ye hwe na ye gonorrhea enti obi wo a obre o saati biem se nipa na hwe ya omra ya so ye no wadwo so krapa akra baabi a wo hwe ye fira na wuti oteki bia no wo be si kumase ya baabi a wo fira baabi a wo be dru kumase ana baabi a wo be dru kumase bia no fira edwo so kai o fro car na catch driver so wo be si wa krapa abrosan na kane na metro fm ye mu adwuma no e hwa na ye wo mame number no pre number na 0244 8864 37 0244 8864 37 Vodani is 0201 681 717 0201 681 717 Yarabia how be anu to anamombra na yebeboa yada wase eda hwefo ne atiefo nso ase mo ane kasa ane ensempa ewiei odiaba na odiaba besom 102.9 FM utek ena wutie ena wiei wadama yene Dr. Dawood akasa wiei obetu anamo na woni papa no abumpu ni mpu se beye bibia beye fine na mesra wo se me wo 6-bedroom house bia eye dan ya me ton adankura wo munsia 1 master bedroom wardrobe room ena toilet and bath shim ye wo 2 bedrooms a ni nyina anso toilet and bath wom ena ye wo single room ba konso a eno nso kitchen toilet and bath wom na ewo atwemakofo dua ya ye ton kumasi he ya ebua kwa atwemakofo dua 6-bedroom house ewo krompe ekwa ho na wani je ho sa obeto a je sa no mai na frɛ 0241 198922 ena 0547 019763 0241 198922 so first number ya yene obedi hon komo ena ema ne mema yenu aduane die yene aye aduane ton say sister spices aba ama yaduane aye de eye very natural eye 100% natural enti se wutie me na wope spices papa ya enkeka wanim na obetumi e de aye aduane pa kope sister spices nibi so kodwom na wope spices ade be aduane ye wo good flavor your fish flavor your chicken akoko de stew de ene your beef de what you say the open no to na ebeboa wo ama bibia nso aye kama e de amawo wo pe bi nso atu aton na ba adum pampa so PZ Roman Hill Swami Market ene Bantama Market abeye bi obasiem bi ene okanshi wonkran abeye bi ye ne yankase number ni frɛ ye de wonte ase ne yankyirem eye 0243 53 5025 ena 0279 140940 owura na ababa wano de na ba yenim ha no red sule no ono onie data ba we na ba monim ha no no sima ba akopɛ nkomo we na mne die abrante na so den yene ne kasa sie kra wie sene ogitum se bosome na wie ye no wode abaye sika bebre no na okọ no saba se enu kra nti emfe number ma no obesende aba oton luto obi di luto bi na wode sika na ba na edi ama no eno na eduru ho ne na ye frɛ no
so bu nnua de esi na so oka hwe a onfa kra onfa me kai sɛ ofa baako ana e ka kyɛ no sɛ no ana onim wode bɛba nti yɛma ne brɛ bi me sɛ na yɛ Friday ne Monday so e bɛte ne nka nti me kwa me ka kyerɛ ne sɛ duru hɔ na sɛ wanfa amade a yɛyɛ bibia de ba afidie so a yɛdi ba na ɔsɛ yɛnsɛn deɛ wɔde ba ha ɛna yɛka nti yɛbɛyɛ bia no ɔbɛyɛ na beginning no deɛ maa ne bɛgye tum ne sɛ abaya de asɛm ne baayɛ no yɛfrɛ no ɛne ne nyinaa hyiae na ɔdɛn no a ɔbaeɛ no ɔbɛpa akyɛw bɛsui sɛ meɛmfa mma afidie so